FM na makasa ye dawase ewura ye dawase bru ye ma wo piafo ene wo nepa wugusu a wo ye ma me ne matiefo awie ye kura yensam enawuta ye kura yensam awie ye betwin tonto na nya ne kwambone so ne ye betwi san tontoi na mom ye betwi diada ewurade nyankropon ne din no ye de beda na seda enti awie eya sido Saye awrehuomu empempenso a wode ye ne abedru die waye bio onyamia ye bio adomura no aye bio eye ne hobambo no eno na ekurakura ye abedru sampempenso yi enti enawie wo beka menso me ne madofo nyina ho na enefia dai ya ka kire wurade nyankropon se waye bi awie onyankopon waye bi waye bi pa ena sabre ya ye ka say ukoye YouTube ne so a show no ye live e wo YouTube ne so hwehwe otek 102.9 FM wo YouTube ne so hwehwe otek 102.9 FM wo YouTube ne so wo be hu say ye stream show no live e wo so se wo hunu a ade a wo be ye ne se wadwenkyere bi a wo no de be fa ho amaye oya ne sama ye ne yabeboa ye wadwenkyere no ye be kan no wa afidie so ama amanfo nyina so atede won so wo woka e wo 102.9 FM ne so afei se wo koye Facebook ne so so a ye stream show no live wo so and now we won so fa wadwenkyere fa so ma ye and now we na yenye ye be kan ne kama wa afidie so so de ama ho ama obi biara nso ahunu se won so de wo woka nie e ya hye ma wanuanum nya adesua ne ade kyerɛ dwuma de ne bintie no onya bi nhwɛ e wo 102.9 FM ne so so and nessa wokɔ ye YouTube ne so a awiabre mu ye wo owusu ba na hene wo so and wo kyerɛ sa akra bia Asante na awia wo dem live awurade nyankropon hyira wo ne wapamfo da ne da mo ne pa ne mo nsam pa mo de ba besom no alaji sa wo ba yabnas pharmacy no wata kwa makura abedwafo ni nyina wa ha na me ne me manager asem a ye ka ne sa awurade nyankropon ye hyira ho odwuma die ne gyetuato montonkoso na monkoso ne pa hodo aya mo de beso ye wo Alex Wood enso wa ahoma ne so wo se na ya Krobea Asante na awia ma menchiachia o na me mmowo ne wapamfo nyina ba so ene ye fiada ye mfa seda mawurade nyankropon ne sa wode na kye to de bia eya wo hwa nioma hodo aya na ekoso a apemu titigu ye menkum so empidu titigu ye nifa so denso ye ni krotua wisi ye ni wanko an ye de hwe obonefo no akatua eno an ye bekoso ade ahwe enti sabre na nantwi saminas wase akenkan wura Krobea na yo Asante ene ye beyi awurade nyankropon no aye ne sampempenso ode ye namu awie wode ye bapa na nas gentle cartefo ye wo breman park no achipe awie wo kasakura eyenkuranhye ene wonsam pa wo kan wo afidie so no akura ye de je ho pa Margarito de shishin sunie osida na ya Krobea Asante awie nwom no awabo no enwom no awie wo nwom no enu na ekume se ye nidiemu o se ya rehuomu o se ye tiase e mojedi ye mu afrusa ni nko ade e kire mada abodwe mu nko ade ese fata se ye yina ye ene se wo ba moro market ha abedwafo ne apamfo ni nyina wa ha awiabre ya bade mu abiebie mu ade hwe mo live Antonio Ponsu nie Argentina fo ne so age won mu adwa eno omo se pia akra Krobea sabre wo ba Argentina yanso ya bade mu YouTube ne so na Asem Beba Dabi no de akra ma shata the whole world yankopon hyira mo pa wate ya wo kwadwa Asem pa furniture works nso eno se program bia ni ho a etese mo
Asem Beba Dabi dwumadi da akra sabre so oba kumase adum ha nso me ne mapamfo nyina ba dem abiabiem na show no ye hwe mo live wa ha ye wo Atanga Bernard wono so wabosomche kontana sen ne mpotamo eno osi akra ya Krobea Asante more fire ye wo rest kwadwo osi good afternoon na ya Krobea Asante uni ukriu eye another blessed Friday ewie yasenhia bio ene mani je wonyom ne ho na natufo ne na badwafo nso agye adwa wo Canada osi akra yetie wo dendende obi poku nsudie osi akra se time nunya so a samuka jagumu a eyemu an yetie mo asanwasefo yensu yebiem dendende. We love your show, Papa. Asari Edem Nsunie, osi akra sabre ye wo Dubai. Ena ye hwe show no live. Nyankopon shira no ebin kamo, on bless mo, ene da mo ne pa hodo a mo nso mo yode ma yen. Me papa wo nyina hini kira ya so, na won fa dwumadie ni niagro. Ena wi achiachia wono nso fa ma me. Ya frimpon Nsunie YF. Asafu totafo no eno omo kire sa akra ya Krobea Asante ene ye fiada asedanka awurade nyankropon ni di empempenso a wode ye ne aba beduri eye ye ni so eye ya hohoahoa Edmondo Poku eno o kire sa akra wo ba Western North Regional enchefo ye nso ye sere awurade nyankropon hira de ama wate da ne da se ye hunu wo YouTube ni so se ya na ye ni ajepa Madam Patricia Opoku ono nso wo de tia so Lakeside akura me nanano no omfa dwumadie yi ni agrokra Nyankopon enhyira mo obi poku nsunie wose akura ya Krobea Asante time no aso na Sintariza asanwanse ha awie yenso ya bade mu pa ye tio oba de chia me akwa aba ye ja akura ompom te sai Nyankopon adom akura Nyankopon adom ho okay ye de Nyankopon ya se awie ya se hie bio na odwomtuni ni se ye nigie mu o se ya reho mu o ye beda awurade Nyankopon ya se aseda no enye ya no fafa ena enye ye techerema ene ye se na mom ye din na wuta nyina beka ho bi ye bebom ton ni aka kire ne se oye awurade ampa awie ya se hie bio akra that's it akra seda e ade a ehia pa sure Nyankopon se ade bia mu no yemfa seda man ya ne bi ntiase se ade be ntina boni si a yemfa seda man wona usu se ye boni wo boni na wo de wo nim se ye boni na Nyankopon nim boni o ene ne a wo usu se eye asi wo abrabo mu a kire se wawie ya pem no Nyankopon enye eno ena ono no wo hunu senka ene ye pensu a enka eye Joseph a obeye nipa kese wo Israel ma mu obi ade ni twamfo ano enka wona Nyankopon aseda efise obi a wo so wahira me wayi a kire me o meda yesu mu wahira me a afa na menu ano matame akoto amenem aw ei ade esasem no ade be esasem wo so wahira me me ye kese menu ano mpanifo nyina be koto me enu achi menso ne yede makosha me yede makoto amenem enka na bamu bu wa enka na bamu bu ya wow enka wona nyame ase enu achi no makoyi no wo mu yi no na o ma san ton no ade esasem ye wo bia wo se me nua no ne me papa bo nyina be koto me no me kwaya akwa you asan to me aw wo kodu fie o na se niam kakra sesa oh kutu fa yiri to say hey ye man so ani afiati sra ye sande makoto awurade enhyira na sa entimi na wase wo bia wo se masefo nyina be koto me no ma wie ye ni afiase wokoda ho afiase na chi no ena yesa gi no edine ba ya afedie ono ena ebehwe aduane so benya minister eho ena nasefo no ko pa aduane ato na wokoyi ni ho adi kire wo mo no se minie eho no mo no na ni nuanu mpanifo nyina abu nkotodwe pa ne che se o makoto no yakoto no fateye yakoto no eho no mo ena na nkotodwe no enkoto no ebebe mu yo enti wo de ya wo se ene wadwuma asa enti Nyankopon no wa na Nyankopon de siesie ne ma fofora ma ebia sabre wo yare enti ya wo se wo ni Nyankopon ni aseda Nyankopon de yade no esiesie o usika na asie no ana de nyame asete usika na asie usika na ansia ebia nka wawu
nyankopɔn ko an nim ne yɛ no yɛ ma ne ma okay enti de besi wa kwa mu bia no kase sɛ ɛyɛ awurade a meda na se good that's all tie enti emfa ho ene tebia biara ena awia yi wo namu adeɛ baako ɛsɛ fatade sɛ woyɛ ɛne sɛ woda so te ase that's it sɛ wowɔ nkwa a wowɔ adeɛ nyinaa enti sɛ nɛ wote ase na mogye di nipadua ni mu afurusane na wotɛkyerɛman wotumi de kasa ɛmfa ho ne de aba wate da awurade nyankropɔne ase danase yes danase obi wo sika mpempem asɛm a wɔka ne sɛ nka me sika nyinaa hwere me ɛna nka me wa hoɔden te sɛ wo a woni bia ɛnka me pɛ ɔno na ɔyare no ɔwɔ sika no ɔso wɔde ne sika ɛprɛ ne nkwa no onya wo hiani a wo hoɔden no ayɔ minyiwa yɛ nso yɛ musuo enti da awurade nyankropɔne ase adeɛ bia aba mu firi wo mu adeɛ nyinaa mu fa nawuta na bom tonton sansan ma nipa nte sɛ awurade ayɛ bi ɛde ama wo enti na awia yi awurade menim atiefoɔ nyinaa yɛ da wase menim apamfo nyinaa yɛ da wase ɛyɛ da foforɔ ɛnɛ yɛ fiada ka hyɛ ne nso onim nipa dodo a ɛnɛ yɛbɛkɔ akɔyi wɔn mu afiri ɛso kɔtwe adaka mu wobɛtumi akan wo deɛ waahwɛ wabusua no mu nipa dodo awuo hwɛ wo mpatam hɔ nipa dodo awuo sesei da koro ukɔ kuro bi mu a yɛnsie funu kura nye bi ɛnan enum ɛnka wo deɛ wonya nipa ni bi anaa wo deɛ nka wawu te sɛ wɔne awuo da hɔ no a ɛnka nya anaa okɔkɔto sɛ yɛdeda wɔ bi na nipa ne da hɔ yɛde hwere yɛsiesie ne ho na saa amanfo osu a ɛyɛ akɔgyina baabi din na fa wo nsa go bɔ na hwɛ sɛ sɛnkɛtɔwo a ɛnka abɛyɛ dɛn fasedam awurade wate na awurade ayɛ bi meda mo ase aha yɛ 102.9 FM aha ɛyɛ otek adawu ni sika wabamubu me ka de kyerɛ wo sɛ me adami ni sika kora na mani gye do you know why ebia sɛ nka me wɔ sika nnɛ anenra ana na de kyie bia abɛsi atwam kora nka mɛkɔ akɔyɛ bibia ebetumi di ɔhaw bia brɛ me da onyame ase na mmom bɔn homɔden firi sɛ ɛmmɔden mmɔ no ɛno ne bu musuo no aba so awia Mustafa Sayid ɛwɔ program ne so ɛwɔ yɛn Facebook ne so ɔsɛ na yɛ Krobea Asante ɛnɛ abusua kuruwafoɔ yɛn nyinaa yɛ wɔ ha yɛsrɛ awurade nyankropɔn nhyira ɛde ama wo ne wapamfo yɛda wase ɛne diseducative program a daa ne daa wode ba bɛsom Mr. Sayid kɛse ɛne me maame Auntie Mary ɛwɔ soame na Krobea na awia yi wɔnom nyinaa bɔ adeɛ mu abiebiem ya ɔhwɛ dwumadie no live Francis Nyani enso wa yamfre do and was in fact awurade nyankropɔn sɛ ayɛyie ne ntontom ampa ti sɛ Joseph ne story ɛno ma yɛte aseɛ sɛ onyankopɔn tumi so ɛmfa ho ne die nipa wonam mu kura no ɛsɛ sɛ wɔde aseda ɛma awurade Mohammed Awudu ɛno ɔsɛ Krobea na yɛ Asante may Allah ne nhyira ɛnka wo ne wapamfo ɛna wiei old amokom akyerɛmade house Kandahar Sport no na chipe ɛna akora yɛhwɛ the most educative program yankopɔn nhyira mo ɛne daa ne daa mo nsɛmpa yɛ a mo nso mo de ba na mo de ba bɛsom ɛwɔ afide kronkron yi so yɛwɔ omens ɔmazi ɛna ɔsɛ mo fire na Krobea awia yɛn so yɛka ho ate Francis Kuma Rock ɛna ɔsɛ akora yɛ Krobea Asante ɛna awia yi yɛka ho live ɛwɔ Facebook ne so God bless you ɛne wɔ nepa daa ne daa wɔn nso de ba na wobɛyɔ ɛde ɛma yɛn Princess Saki ɛna ɔsɛ akora yɛ Krobea Asante daa yɛn so yɛ da wase ɛne wɔ futu a wɔn nso de ma yɛn na ɛna awia yi yɛn so yɛka ho owura man ɛna ɔsɛ na God bless you Nkrumah Prince ɛna ɔsɛ ɔde esua na yɛ Krobea Asante mo fire ɛna awia yɛhwɛ live ɛnso wɔ Facebook ne so baafoɔ Frank nsia ɛna ɔsɛ na yɛ Krobea Asante pɛkyi number 2 foɔ deɛ yɛka ne sɛ wuni size na gye ɛna ɔsɛ boga good job wate me da se abɔdeɛ junior ɔwɔ abinchi ɛna ɔsɛ wow fantastic work nana yankopɔn nhyira wo danso Emmanuel ɛhwɛ yɛn free kata ɛna ɔsɛ my lovely friend nana afia Priscilla ɛnɛ yɛ na woda nana ɔwɔ akuropɔn isaase kyia ne ma me firi sɛ odi na woda good yɛda mo nso mase odiifoɔ Kofi Nkwantabisa ɔbanyini akɔ abebro yenya do nana Krobea na humpomu odom for na dom bibia ye boko nana good
And then so ye share bio. And ne Good. And then you fear that. sanity. Se dru fear that say ya. Any bre wom. Any jie wom. And our wom. If you had be your mixed feelings. Enti and every ye the same mixed feelings no. Ebe na watch day. Oba de achi ame. Agra. Efri ne ene nansa. Ena ya bro dwumadie so a. Sa. Wada Roma yese kakaye wo hoi egugudie sunsuo. Sa. Fasima miensa. Enkomo a ya bo free na no benada. Aha ukuada. Nra ya wada. Enefia dentie nra. Nansa ne ne nra de no san bone tofa. Sima miensa mame. Yo akra me da se. Efri nansa etwemu yi. Ya wa ha no mo na krachi bi eba ye. Krachi no ba ye no. Krachi ni mfie no e aduasa enwotwe. Kama. Also wanamo a anu hia owura bi. Na so yenkwa asori. Onde onim say hallelujah praise the Lord. Odi na chi kura so dan no. Owura so dan ne ni pani dem ho. Adai late na o ma ye ana say ene ye ne edikan. Pani on ne kwa say da bi odi atwan besene. No ma owura edan keto ba akubim. Okwa o ma ni nsu o se gibina fa horo wanim. Horo nanim. Afi de omu pie free dan keto mu ba so dem na edan no ayema. Nipa bam. Na nipa na wo mu nsu nipa keto bi anim. Ona wagidin ya wo sika, wo asika pa no. Wonom na ewo edem ho no. Afi wo mama no emoja se wonom. Oje nom ye. O wani amunum hwa wo mo boni sikatuo billions of money in the man no. Afi de se yaje na tum ewo sa ekonum. Ona mo akosi awuraba bi se obewa no. Obo awuraba no de ne nursing training. Wo ye ne ho ade bibia awie. Afei oba ne fafuru eduru se wo bewo no na ebra adu se wode oba ne ntwa so. Na oba no pren so se fami twa so na hwe me ma no ema me. Awoye mu hwa ana kodwoto. Oba ne ja hokoye na owo ema no miensa de ebomu ni bi anasa Sure. na owoye. Tuwane na mu sika de ebi aba ne nsam. Na wo hwe ne enoma ekokoro no a enya asem adeketwa. Sese de yesi apemfo moja na wonfamra. Ono so hu ni se ne ekono a no. Emoja hwiego ne ya dozo. Na odimrika. Oba yese obedwana to Asem Beba Dabi. Ene na bedwafo ne tiefo nyina na emwakora ye betumi de aboa no. Na nka sesi ya idie. Ka wo firi sa kuonum na nka wode no ho no. Yemfamwa no. Akora we ni nsem a wode beda yenya. Ya bo ho nkomode edi nkan eda etoso mienu ena ye da etoso miensa. Okay. Owura awiai akwa ababio. That's a painful. Arofo efri ne nansa nyina maka de akyere mo. Se owura yi me ma ne moni din 1 2 yen kyere nanim for security reasons. Owo mfinhia aduasa enwotwe. Me waduonum 9 achese manyini sene no. Minu yakuma akra eno no. Eno wakosa atebia we mu. Se watumi enya saa kukuoduro no. Se wo beba na wone ye ne yetiefo nyina bedi saa nkomo yi a na ye ono ne pe ene die nyankopon pese oyo se yade a wo so kata nani a wo hunu ene se members ya ewo na sori ni mu no obia sunifu ndaka tuntum ono ne die yifita no ono mu akwasi ye uduru asie ye a na watu amena na odi adaka na hyem na wadem na amana na kata so sese ye ya ye kasa de wono ohunu ne ho e wo saa nanimu se oda so te na daka ne so se ne amanfo odam esi adaka ne mu kata so no ono de ote na daka ne so en wo hwe wono mo a eba no good and owura utumi dai Friend say ni adaje de dade kata ni nyina mame kata ni nyina oni adaje a yededa eno kire sen na mitimi nda kasa untumi nda yeah enti efri nura ya ade ba beche emei
went to Miana. And I was cemetery. What's our call cemetery view? Cemetery no a ya was a walk cemetery ya was a walk on. Ya won't through. Oh, David. My Yasha cemetery life. Kumasi asa cemetery krona ya walk on. Say a drew. Sana jono. That's all cemetery wa. A man for Bahwa na say. Oh yeah. A man for Baho. Oh yeah. Why moi ombe ye day. Oh, Sebio. Obia when the rules are the age of Obia what time on the age of Obia when the rules are or the year. Obia so what the time of the age. It is out 1 hour should be a year in the be barbe. Oh, Obi Benny young command their sacrifice. Obi Safina, I say, Yamano, a Juma for fro. So I may the obese way. See, what the audience are to her. Into what who dear. Oh, the Amo Yanano, the Obi. A dear in a year be bay. Oh, others, Obi to me, the Obi Chasso. Fesaka. No, picture. Picture. Yeah. Or the picture ba. Yeah. Now picture and or the best year your sad time no the bad day. Yeah, and said the Obano, the Baby young command. Or the bay in young command. Omo ba ya omo hu se wo odo obi na so. Oh yeah. Omo hu omo kan de. Some better now be there so. Omo so betena obi de so. Obi aba betena obi de so ama otena so no onya problem to say de wo ya na onya ni bi. I think say be nipa 6. Net saying I say otena so no nipa ne bufu ye nti I say we born as instant. Wa matters any physical chemicals e wo ye enti aye cement so a untumi nsori. On say picture now the be share ho no before e be dissolve no. E dissolve ko cement ni mu. Nsuo no e focus cement ni mu. But not here the any other share ho a okata so na afa. See e bi ne mo ba e de obi pictures e ba. Oba no de sekan na wo so. So the worst one with the ashes so no the ashes obi nna so. Actually so 3 days nipa no beko. 3 days nipa no beko. Oma ya sa cemetery kro na ya wo kono. Uhu omo no omo ye boys ana ebi mu wo ho mu wodin a wonim bi. Yeah, fast boys e wo be 3. En kana ka yen penifo nko a. Penifo. Yeah. Says ye ho na ya wo kono. Good. Enti ade be chi nei. Wo na ye kasai. Oh de bia. Ono na ye reason why am ko ho. Ko me nda dia o se me ko ho. Ade asem no ka kire wo nenso. Obusa say metimi enya obi for now the wejai. Metimi enya obi a manage no. Na metimi nipa na bobra. Na wa hwe nkwala no. Na me so no ankasa say metimi akọ he obi dia many problem. Wasa afere wejai she's not going to hunt anybody. It means to me akọ he obi as be manage no na onko hwe nkwala no. I'm so okay. Mate. So I say, Hona, be Asante early before starting the program. I talked to the ladies before. Ahwenye na marathon. Ahwenye. Yeah. Akoba di ahwenye go ase anya bon. Asem Beba Dabi. But 2 a.m. and na ya dia na mikita smartphone. I would have taken some videos and pictures of what happened over there. E was here ho. Yeah, 2 a.m. Ye be 2 enana ahwenye no. Oba na ahwenye na yi. Ne dey go back at him. Wa wash ho. So obi so share rings and yedi kosi na we you ring no. Ne ya wash ho. E ma ring no so. See be still fresher, you be two body no. Ye you ring no. Ya dey about bonting, na ye ton. Adenti. It's a spiritual aspect. It's the more water no. Ya say we. Say ye di ahwenye nipa na wawu na. Yes ye no. And the e ho da. No mo di aba abonten. Oh yeah, ton. Ama amanfo ato. Oh yeah, to. Enti di obeto no enenya sense. Ye frewa na dwo. Wa beto sa de na yuso no. Ye frewa na dwo. So obi na asoma no se onko ese adwuma. Si ye frewa na dwo, then you come. And the panel de wa be. Sa de we ya uwomu no, wasi wadwene pise. Opese ojai. I made a statement for 1 week since the day na me baha no. Actually by Sunday. There's no help, and I say me who is saying be for my decision I may take is I want to quit na. Obi nkumecho, I'd rather go back. Free dano a wo ba ha ene kosi fiada. E dey say say na apese ohunu. Like if I say me who ni say me who ni fi.
and will be bear me so I mean to me honey pan, so that I'll be able to go to public. Yes, I the Albesako. Oh yes, because I say Obiampe Wasem. Now why did Nimuas say Obiampe Wasem? Oh, there I say Ushiani Pana. Me to me Conipam today. That's all, that's for me. Me to me Conipamity. Me who is a being permasem. And as will be bam too close so I Nipano no who me bufu. Yeah, no dear in the diaba. A bufu no. If free dear. And dear. Me since I feel free and then this kind of me yes and me jamming committee beam the other by no. And no son will be over be so bono. Umbono mojamba ya on top. To send my wife to me catcher so I can move on there. Was you want to me be or baby or baby on Casano? Ade and Colaninti. So okay, Mati. No, because one ante. Oh, yes, for that one, yeah, for sure. Oh, yeah, they know, did he? For now, let's Krobea or me when I'm easy, but for now, they're bankrupted. It's a machine and coupon. Asem Beba Dabi. Enti free ne kusi ada senses and you be a madi abesako. Said the way, yeah, a baboni boy ending. And I'm so for making statement to be said. Yeah, when who's capping? I said, would I said all of a sudden, when Yanni be more is very painful. And it's a cat. Me home told me comfortable and I will start a new life. I have to relocate. Because if I don't relocate, so for correct and make a correct statement, say, any day have a sanko, any day is a must. One cassa, what's see what you p so jaisa 100%. What could come ya ye be? What do you care to animal? Who to 2 animal call him? Oh, I think mostly I am quite actual mountains. Oh, quiet day. Oh, what is a young penny for a surf for correct ones. But I'm not buying a Serbia prepaid phone call. Prepaid as software. Oh, yeah, prepaid as now you are software, you prepaid as software. Senator say, Bibi, a son of a top up. Encounter with a software be no more at your mountain, dear in a course. Oh, like, so what could that oh, yeah, it tends to be a fight between me and them. So saying, some may be good at Juma, but say Juma. It is said that Michael earlier on, some who software and you are no good at. We don't click. We are the make a sound. But so when you swear and then I will face you, Nama say, just destroy your business. That's all. So me, I don't go to say if you are software, I'm a corner software. If you are me a radio, so then I pick your number. Nama from me no kasa cry na me hu ni say kasa no insist so I say no there be unya papa then I let you go. See me phone so far do so power so pa. Ah o mu nyina wo ko bi nchen. O kasa na me hu kasa no then I weigh you unya papa then member ho cry. To me till mu. Me can say me who much 15 years to 38 years I've been possessed. To me till mu. Do baby kakra I think so phobia or I'm a com more sophobia. No. Because hona once I call for fry mouth search your location I'm sure you and I'm making statement say look for me wherever you want to see me. So for 90 I say make a statement say look for me wherever you want to see me, just give me a call, I'll be there. I'm upon so for and say I don't know say make a statement and so for the here so be friend me, I will be there in a minute. But your friend me be a number. Wherever you be a friend me a number. It's mechanic say being possessed in the day. What kwama so for be a catcher say men yai mama no nya dwumada. Oh yeah. And on ye hin Kumasi ananka. Yeah, Kumasi about 6 people. Nipa be nsia. They have helped their ministries. Now they are working. They are working. Yeah, Kenya say near friend say Bremu ko Bremai. They are working. Yeah, I used to help ministries. Maybe I saw him say nipa ni ma will help you. Ah, wo ya wo kwa abotai be na de ko sa wo kopem wa so betumi afri sa de ni mu. There homanga san. Ono hu no say eno so for make statement say there will be a this sword particular sword you know. Obi o wane dia wone mpa say. Obi so ho a baby obekọ bia won ho, but it's not easy for you to see. Onye ni hu. Ti so who's a member and I saw you to who enia.
on one be click at once. So I've been helping a lot of pastors. But me boy, I won't say later and they misbehave. But if you misbehave, then I take the people away. Now so you go. Oh yes. A quite bad one of us who approach you say, boy, me and me call asori no. O call ye no na ye den. How did they know say ebia the woman ye near person what the boy ye my ministry ne koso. Me call asori just me hena say asori no say this asori for aba. Obe hu asori we di na different. Yeah, na my boy room. I just want to go and test the pastor's faith because I know how they are. See me boy room say na me hena say nipa ni mo a. After church na my fro we inside the office so asori na munye de mame mo. It's okay na nipa no be say oh, okay. And yes, ya won't cost a walk or pen quagio. No, I don't go. It's a unye. I wear you before and say me no beka santi unye. So I only help you. Send ni pana ope. And I send ni pana ope nti. Me mba crimes and become problem in but I rather help you. What ko baby ako kan problem da? No, because I want to me mo ami. Asem Beba Dabi. Answer na meba ho no. I find say so for any nipa I say between any click pa. Na sister Ebusabi. Say I think say when say minister for click. And I say yes. When I see somebody in spirituality, it's easy to click with the person because they wake up your better was here. But obia on him san, and I said you almost quite a jam with your baby no. Okay, obeka be on say. Obi busasa Krobea empacho wa question bi a opeso bisa no. You can leave it as a comment. Ewo yen YouTube na se anase yen Facebook na se Dixon Tre uwo YouTube na so uni asem bi aka menka ensemo ehonte me pacho se wo bibi ka na opese wo ka you can say it but to the extent so be kan kwase asem ne de mentwema why Dixon Tre me platform yi so yen fa kan kwase asem wo so enti men kan kwase asem me pacho good se opese obi bua buo hwansa ansa no obi ebu enti so wa asem bi busa you can leave it as a comment me ready ewo afidie so na me de abusa guy no ade a wo wonte ase because ade a me mpani so obi betena ba bia ka se ebi a ma fake akofu obi na abetena ho na all cancel good enti se cashman se musa say Krobea please ask him where his acclaimed children are and who is taking care of them o manu a wo se wa wo no where are they? I decided not to talk about this case issue because they are the only person I have at the moment. The credit me card my show. Obi hu ebe den. I don't want it. Then see them man crying Johnny Coy. The lady taking care of them. I've killed the lady. So the kids are living on their own. Said Obi baby beside me question you. The one taking care of them, no who machine. Why? Because she gets to find out that I'm into court. So she was exposing me on social media. So I have to silence her and I killed her, that's all. So now the kids are living on their own. What's the what dream pieces are you open so free? Yes. What's the what dream piece? Yes. Yes, someone mo was a koto ubi a won a chiwadi ya no kre. Yes. Into who be? Yes. I didn't know any own for wa which wadi and come wa sabe ye be free wako. There will be. Hey, the one you was it won't work like that. Enye ya na say. Me ana menye. Enye ye. Me ana menye. Ebe ye be me ana menye. Ebeye ye. Yeah. Send ye beye ye. Name one na wonya de ne onya adwen so pe so. Ebi o, se me ye me ho a metimi afama wu. But so be the ye me a. Intembetiti. Everything in me goes away. So why we ye ho a, obetumi afama wu. Yes, obetu you total dead. Why? Because we need and why. But so be ye and so you win. So will be a challenge for you. Everything in you will go away. So a particular things be a hit. Okay. It is all case be which you are the 100%. Okay. Basa ubetumi aka kire me ama me the account ebe ye. They will necessary about you there be. That's about you there be. Oh ka kire me amintumi emfa account. There be to be but I say I don't me amesa ka kire. Any money per chrono hu at the crowd between the account. Okay. Oba de acha me wa asem abusa. Yo akra. And na me di akoduru ni. Ah yo. Ora. Me kai first day na ye din komo no na wo kan bibi se wo de nipa dunan bi. E koreku na mo ko Nigeria ama se mu mienu ne timi bai. Na me bisa wo se
wura mu no yamfo anko Nigeria e Ghana he ya na de na wo de wura mu na just Nigeria na akosha ase Nigeria no say I've lived in Nigeria for 3 years. Asem Beba Dabi me de me say wo Ghana na mo they saying here no boys so mo de just odo mo ko Nigeria me pesa ka metemi amiku tikawa wo te wo ho ate wuku say de obi ate ne ho ate na aso de na nka akosha ase wo Nigeria no almost on pescatero enya so mbe join me de no but minimum bi wo ho so e ho no kwa ye be test o wa he be da come for a week so to me survive you are fine only the strongest survive once to me survive there then we leave you nearby a fee yo won kasa yem no wo se o wife ebra wo na so wo wiye no doctor no no so wo muko no mu bi na won kasa yem ka se obo oyede no wiye wo so obo no pane bone minim se spiritual things so there enka ye honhom a ohwim ko ya enso won kasa yem no wo kasa minim se sure there e be so for the bets ye kasa spiritual aspect spiritual is different but when all want to mean for home in Kuni Street side. So say why because say home ne fan idea here woman yen fresh I say. Cause we need the flesh bread na when pan ni moja no. Any ye pay. So home ne fa was say no. It's yen here fresh wine then we take it away. Ebi mu de bi kwa de bi in Ghana here we had me were particular place here and then me here be I will get it. Me here fresh me so about paying for ni yem ni or whatever ni moja fresh menya sisi ekoso okuro mu oh it's a baby ekoso and then me pay bi abenya bi me pay 3 buckets 4 buckets menya bi asa na ye hospital bi yes na say before ubenya ni pakron is honestly won't be okay about tosa India no de mo eniso na obo ne pane yes India dey say asoja aposifu ogu na omutime che no say India nya spiritual thing no oh is on the ni for now na die be ntina won kasa ye mu se omo akoto omu ko no mu nyina ewuo adai mu de mu ko no de nyina e vie kakra bi ana se e generation by generation pastor so betima se e ko no kom no emrada ho we yes I'll be the other ho ejina pa nipa wo because e ye na da ho te said ya kwakwaje sikadru yes if I be for we bra one farm ma o time beso then you go away ejina pa nipa wo ende ya wo obi for hospital ende e see obi ende obi kwa so for o chena ya show obi di for so for ebre sabra won ye kasa no ka bibi se o papa na wodo kwa ye odi si wanan no ukuja ne kwan wo airport ebre plane tu no ye o ba ba na chese eno ana no so ka bibi so kasa na se ne na usi kasa won krofo agidin nti se Ghana ha obi akwu pray mu na senko agidin pa se won asofo agidin ne esikafo ne ministers ibia enke bebe pipesi mu news mu ya tinka o kai nke bebe obi adwen mu se eni ni pass mercy obeni David o kan sa de bia obeyra o e spiritual aspect ansa na obi wo hobby so ti ase obi wu no the same member e wo ho on to me hema na member MP Abontin na se MP Abontin and then na me bra penny busa me say what are the consequences I face whenever I live here me bra pa and then I come fresh jata and then I kasa but I just stopped and then me do fear bob 12-1 me bowa na moja never fine it's all part of their the be no because wakwa Abontin when it comes to spiritual aspects me to me she said you minya bema wakowu ha ti mehwe ema yetwa no picture there bi and I said na copy person there bi it doesn't work like that just said the nipa ne best already I saw anyone ankasa no ni send time also so things has to be changed up airport ho you won crofo mu ye adwuma ho and they also in the members ka ho bi wherever in this world you know squad dey bia ho bi baby obi a ho bi enye one place no obi a ho members are everywhere. They are spread everywhere. That's why we are able to get people that we want. Because oko ha menya more ho. Me ko ha menya more we ho. Ti yen hwe e ma se bi menua
yeah, father, it won't work like that because here or qua the same aspect. You won't go fin. Okay. I feel, but me, Miss, I was say, you know, didn't come on, oh, bossy, cassia, padding. This is here, no, where Japadi, and it be war, and I scan a buy him from my neck. And I fear now to toy near you, maybe war. Friend is saying, Nami or Madame Fubi, I think, said, Jatabadi, when you know, he's a friend of mine, do Ike, he's in, friend is saying, Tema for now. Asem Beba. So we free more. To book here the high. Won't say a 2 at once. A 2 at once, a courier more. And then a paper then it vanish. As you see, I'm funny, say, my book will manage can be with my be FM station. Yeah, men are media. And the free come on FM station. It's a good. They helped you. Yeah, boy, no free marketing. Then they have to destroy whatever you have. So who free muna say? Yes. What is it? Can it be a Japadi? They has to. You say your job money. You can't. Then we pass if you no beton, a be she, a be yira. Then I'm busy me hunu. A she. If you any jatum. Yes. Eja any soja na say humuja. Oh, not to say be winning. You will not. I said I'm busy me win. You would mean him to me be so me mufe. And dear a woman, and I say be a woman, and I say you're winning. We say, oh, no, my being quay you feel. Cabesi were fresh, but when is a winning so day is fresh, but totally is bent. That means BBA they've taken away. Onka say you scan baby bree. You so be a when you scan when you aje. Scan by a dear ne, Mika a dear na ma real ho. Scanner bus scanning ye. As when I real boom, dear na ma real. Yeah, mamma real who say, Mamma mini ho. Because said we are bread. The papa dear. Or her dear. But you're saying anybody. But up to this, said be me, I can say, Messer Kuno. Unya yanka be kun papa. Oh, yes. Any men na hu nyai fa go go preko. Because said you was saying anybody. Men na hu nyai. Na wu kun nuanom na papa wo ho no anku no. Na minim cry. Later me call back to your hometown some years ago. And obi share so father no. Me approaching also name me but mommy ding also name mommy but name me. So I just have to let go. Titi said they were up to date in their mammy real who says Sanka at least mommy were why I can win them. You're tiny ni penny be din combo. Sikani a demand or Macassa fire away. More than his sanity and now the ultimate BBR. Oh, it's can it be or why? What do you eka? And yeah, Mimi aspects. Made 100% and 90% with the shaman. What do you know the other show, ma? Yeah. There are 10% in our economy, they say to spread and then use them. Or they spread them yeah, then later use them. To get the money back. Yeah. If you know more dear or you timika say ne another be a scarcity no so spend there. More dear than she be sao. And only a Sakawan is scattered for. But no dear and she say da home. Momo dia na nhyehyeye na ho. No. Obo we wi ama men ko messages so. Okay. Atie for send him din kan ye no messages no me ka say ne show no send ye ene na ya mamon so mo ho kwan se mutumi busa asem bia mpese mbusa. On our Facebook and on our YouTube and se mi say ba wo ho more. Good. Enti se Cashman odi ende mabusa ma. Alexis GH or say okay Nana Krobea tell him to tell me who I am now. Send ye well, or say to Bismarck, or Nana Krobea, and be growth room so far, but just say this life, dear Nana, in okay. Francis Kuma Rockstar, or non so Facebook, needs to be. Or say good afternoon, Naya Krobea Asante. Where is Greek man? He's no more here. He's no more with us. Wendy Boateng, or say Naya Krobea Asante, Yanko Ponsha, God bless you. Please ask the guy, how old is his triplets that he's saying say they are living on their own? How old are they? 23 September, 9 years. 9 years. Yeah. And they are living on their own. Yep. How can 9 years children live on their own? Living with a maid.
But the maid, no, so crying check. Onye wadwin so bejai. They be any same. Mohammed Kobu, or say please, I want to join the group. Help me. No, this I cannot help you. Please, I beg you. Nana, Deeper Life is hosting program. Let him join. You, Meribwate, Mekachra no why. So no so Reverend Che, also from Future Leaders International School, or say ask him if he still perform any sacrifice once he is not ready to change. Say what does so yet sacrifice be? David. On a sonye. David. Please ask him that does he eat all food or he's allergic? Selected food. Yeah. Consequences. Ebi a day. Okay, the brown or see akra. I didn't know that be your cemetery always. And you're so Christian and please, I have a pastor. Please go and try. Okay, Mate, if you are not only akasawo. Why? Antonio Pons, please, Nana, ask him for me. Which cemetery does he always use? Or different cemeteries? No. Different cemeteries are not a single cemetery. Where I find myself, there's a cemetery located. That's where I go. Baby, I will no. Yeah. Baby, I will be as you will be able to me. Yes. As ye be a movie to me. Nana, please ask him if he knows the first table of the spirits of the air. If yes, he could explain something small about it for us. You can't do that. You can't do it. And then you can't do it. No. It's a spiritual thing. I don't know the person who can to explain those things on air like that. So with the uncle researcher. Do you use children for sacrifice? No. I didn't know. Because he was able to be able to. It bases. Each position has a sacrifice to do. Each position? Yeah. And you also say, baby, I will withdraw no. Sacrifices, why one out of the woman? But mostly teenagers now. Girls. Please ask him, why do they need only blood to perform their ritual? Why? They say it there. Sky Moja. Sky Moja. Okay. Nana Krobea, I'm person me busa crutch, and I want to ask the guy ask him for me, what is the age of the 3 kids? And what can end their wedding kiaka? Why? Obise Musa Opokwaji my foster. Or say na busa na me, ujidi say heaven and hell ewo ho ujidi. So Connie side that everything God said is real. Heaven, hell, ujidi 100%. And you see, adie onye sacrifice be baby. O man no betumi de o man so ayi bi. Hey, as we dey any possible. I didn't know any possible, but obi baba ya de betumi ayi possible. Say we end up because say before ba way. Obi dey bury no, but o dey obi anyi. Let's just do it. You also nana busan say which type of girls and the yamu use it for this sacrifices. You need selected, but this time around, Obabi was everyone worry, and don't make a statement. Oh yes, slave queen, why you those people are you use them for sacrifice. A moment in Briscan. Yep. I'm Profi Newton. Or say, now, question your honest you ta obey because when I say, you toy. Say any day. Oh, it's never turn the answer. William Doe or say, quite then a more music and more faswa. A ya more chantia na mu ye bibiam to me fremaneba. If you never, every never. Fairness say, Motia to me Chiska bank there. The same thing we also do. Ntieba. Yeah. Or recite chanty, I'll be once I'll be go. Yeah, fairness say, you will be any said or any day. You'll be a coffin. O cataswa, we had your bay, we banner IMO. Okay.
Ashi na there minim if that is your name. Or say Oma weku omu bidano. Ebia hunt. Oh yes, every day. Every day. Yeah. They hunt you. Yeah. How? Over to me and over share any panel. I say I want to come back to life. What will you do? Do you have any option than to apologize to over punish you? Or maybe a while you see almost for no. Any day that's happened. Utmishiano. Yes. Say cemetery a crab because to me back. Obitmiba. Yeah. Krobea, ask him if the money comes, you can spend. Utumi spend it there, upebia or and obadi abusadada. Obadi abusadada. I'm for commenting on here more. I bet you. Good. But a higher 102.9 FM. A higher OTEC. Wako prison da? Yes. Wako prison da? Yeah, second D. Second D. Yeah. At the end of the week. It's another thing altogether, but I need spare party being as a bedi me ho, and then it turns out to be a police case. Any spare pass any bedi ho. Obi na de bre wo seto. Dabi odi beja me. Bana me nya we. Say. Like na me ti bus stop. It happens in Kaswa. Na me ti bus stop. See nipa no crossing road. A favorite bag, no, see me fancy on a wedding, or talk at the abba. And I made them a J. See, by 1 hour time, Hawkers in the Mamma Town, you near the NB. A trim. No, who say, oh, be free, bargain, I say, but I know bomb me, besides say, and then a free bargain no more. And I was just what him say, Obi be you, a share bargain. It's one man beheading. Who say car be parking or another bag in Bremy. And a man be approachy, Nipane said, Debbie. And you no kune. Obino de bag of agents, yem with him, be with her cry, Nippon answer. And then a 9, and then a spare part ticket, and it's even as a fresh a womb. Koreas and Koreas and Koreas. I found myself in secondary prisons. Ya do free car swaho. Yeah. Echo secondary. O dem, it is say. 5 months. I had then out me PA. True investigation. Me want Rebecca say be court, a court, and then me say member fee. Aden ye che ono. A homa was someone on to me anyo. Say ye chill. At the handcuff go. Nothing works again. Say ye chill. Yeah. At the handcuff go. Nothing works again. Nothing works. And I do prison and nothing works again. Oh yeah, then cry. Nothing will work. Udru ni due fear. Yes. Nothing works. And this will be what do no person a year free prison on to me. It doesn't work. I just say be a nipano or the good adrenaline. Eddie bro. I think say sorry to say it will cause a whole issue. I would have given you a scenario about what happened years before our second year. I just say be a nipano. Eddie adrenaline. Eddie adrenaline did buy. And you decode more bit me ayra. Oh yes. And I recall that's the history I heard say yes will be moved from a coil. Na say the handcuff a go. Na nothing works again there. And you so pay by nothing works again. Ubeja was spiriting or gates in ano. Enkombi. Debbie. If you have any prison officer you can ask. Why what Jane say obe sacrifice will be anyida? Oh yes. And I can say if it's just I can say obi credit into me. Obi credit into me. Well, let's order that the pada just about 3 months. No nyani panajin. Answer it to me. Yes. Ya friend Paul, also na nebusan mama say why you ready say o pesa was son. Yes. And your man we ye nyina wanu ho. Oh yes. Na wanu ho dia any adenti na wo ka say mfi ne enkosi kwesi ada hu nsachra bia you go back. I said you be no ho na at least there will be fighting for salvation without any help, you know. Or there is somebody holding your hand for the salvation to fulfill that. And say, it ain't to me possible. Won't come to me conjure. To say the end of Sofokai, they are almost capping. Let's say they will need sky, little boom. No matter what, Obesanko. If you go to Breman here, just Breman here, youth a go on. They are now at least making money out of this 1 or 2
money business. Just bring money here. 21, 22, 23, 24, 25. Okay. Antonio Paul say, "Send you to me day any prior sacrifices for money. Move to me, you see, and penny phony be. Say be our top politicians, no. Move to me, you should be at the eye. As a baby, you try to know, Sanus, because OBB doesn't work. You fight for it. Mama Bakumosa. And Yajuma. Yes. Some Yashua Sumda, Margarito G.H. Nebusa. What will be a Sam Yashda Sumda? Yes. At the end of Tono. Was it me who will be a Some Yahina Sumda? Then a told me. A Tono. Oh, so when I be when we saw a rough. Yeah, no, a drain one corner of Bayale. Or you bet to me, a friend, Waha. Debbie. To me, friend. Let me cramming it. On ye. A day. Me and I was saying, whom I did, my dear Casa, not in public. She died for me, she didn't die for public. So, what friend or hand come in me? Debbie. Me, Debbie. Say your own, I said, you could. Okay. Odifo, o wa se mi pese busa na efiada na. Nana the medical aka no. Na obi ka asem bi, abrante bi busa se adenti na ne sacrifice nyina ye moja. Me pese enne me bie ona wotie Asem Beba Dabi ni etiefo ani. Nana Krobea wonim se Nyankopon na duane a ne gye ho pa ye moja. Nyankopon. Odi moja. Wonim se Nyankopon aduane a ne gye ho ye moja. Minim. Unnim. Okay. Yenhwe Bible mu. Yenhwe asem bi o Numbers. And over there be san ka twi for ya over there ono kan twi say ya na kom di no ono kam ro for kom di no ka twi so kom di no enne ankasa areba anya adwuma ne enkene nka oba de be fili papa abrafi areba de wo ye na nye ye na start no wache de wo ye me ne onya adwene makura ne ntena fie na hweso ye adwuma enkene nka oba de be fili o be ma komande no se nya ho nko ana ayiwo oh se onim ba bi foforo de a ayiwo ho me am vice president minim ne number se minim ne number nka ye nsore nka beba wo number afre ya ho ayi twaba dum Ghana water ya sewa obeche ya sewa woni moto wonye delivery obi ya sewa o moto o de akadia ya to sesi o de beba sesi ya sewa said obeye ni bia nipa ne yesey mon kan mo dodo kan kire ne mframam no mfamra ya tai ya sewa o ma ne honya ha ya sewa ye be pon no miensa amna amade awabo e ka o okay over there no miensa na ma ye wudi on say amade ana chese ya sewa oni moto de ye delivery banka areba na nke ye adwuma na me kan ka aba oba de yenhwe asem bi ewo Numbers 28 verse number 1 me peseni panyina ati sa aseman obi wo ho a o se wo koye nyankoma de bi ana se wo koye ade bi me peseni patie free abodi ahyase nyankopon na duane a wodie ani ade awurade nyankopon pe eye moja oba ka sei na wanya nyina so ne de be kire ni panimu a na ye kesene enti na nne ene yenye bremu bo hu se obeka bi gbangbara na ahwe ase yeso obi de aye rituals obi de akoje ni sikaduro obi de akoye sei senke nsuo dɔɔso honam fam sine moja wo nka niema bebre wo hobati die ntia how variable blood it is obi adonate blood hospital kra no na no kwalebu ne bi ne nam Facebook a obi akowia blood what blood hospital obi ankowia nko de koye dai e wodi koye how moja variable it is no moja kokura so forma evolution go do dan mu esi ho in spiritual eniema bi wo ho enipa mu enti na onna he mabunu ni wona o mu keka moja guo so obi akoye abortion so obi akoye sei no e wo nsunsuanso na obi e moja be fa ne nsa so egu fom no o wo hu nsunsuanso kosi ne nkwa na wieye esa tua awo ntoatoaso ka yenko bible mu Numbers 28:1 na nipa na erade
eka etre Moses say Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ difo panyini sɔfo panyini Moses sɛ kɔ she Israel for no tie nana Krobea wankɛsɛ krɔkrɔ Israel for wɔse hyɛ Israel for no ɔnyɛ dɛn na ka kyerɛ wo mo say hyɛ Israel for ne ka kyerɛ wɔn sɛ ma hyehyɛ die nie tio wɔn hyɛ Israel for Awurade Nyankopɔn krɔkrɔ no Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ ka kyerɛ Israel for ana pa Israel for akyɛ wo on hyɛ Israel for no ɔnyɛ dɛn Mediane tie nie on hyɛ Israel for sɛ Mediane kɔ a wɔde bɔ ogya afɔdeɛ wɔsɛ Mediane a wɔde bɔ ogya afɔdeɛ kɔ ɔbɔ toa so waka tum manka ntum ɔbɔ deɛ kɔ ma nipa hu sɛ firi turo nim manu yi ehwehwehwam Mediane ɔde bɔ so afɔdeɛ a ɛyɛ hwam etu hwam ma Awurade Nyankopɔn monhwɛ na momfa mmerɛ me ne brɛ esem ɔbɔ deɛ mantum I'm just helping you. She can't hear ya. Come inside. Said yes, it here. Was a Mediane. Moses is Israel for no one fan a diani or the bash for dear. I tusha and famran and nibra a sim. Koi. Na catcher one say. Oja for dear. Oja for dear day. Mon famre Euradinie. Oja for dear famre uradi. Enie. Nyantin Tio wate nyantin mamienu ana nyantin mamienu wadi afiafe wodi mu enye nyanga enye de yasa no enye de woyare enye de wate afaso ko na wonfa mo dakro hye afodie da okay the moment I would trabo ni tina mo je so ne asase so no obi ni ndiem no be kase o eya apam dada na apam dada no aduane a wudie ufuru mo fras wodi fufuo ya aduane dada wagya idia na woda so di enu na obi be ko baabi yesi kofa abro no mabra kotwa akokɔ omusua firi bible mu so tiase eye Awurade Nyankopɔn anum asɛm enti ade bia wodasani ye sɛ papa sɛ bɔne a wobɛgyina mogya so de ayɛ no work instantly odifo krachi watie nano asɛm na nsɛneɛ ɛnɛ ɛyɛ dɛ tosom yɛnsa ugidi sɛ ɔno a wayɛ krado so ɔpɛ so ɔsakyera 1 2 na ɔpɛ so ɔsakyera a ɛbɛyɛ yie ɛnmonyam Kenya Nkopɔn nana Krobea megidi wo Kristo mu adwensakyera nyɛ nhyɛ Bible says wonu hu na opa mu ka oboni ana wonfom so ne omumu yi a Israel Nyankopɔn ye no kwafo ne treni agya sɛ obɛgyew na onkae de wayɛ bio Nyankopɔn ti asefo so bama ɔna sɛbie nya ado sɛbie ku wasɛe ana wayera abdebɔnefo wa ama atrenefo ba na de betumi ama brantie no agina brane ɛyɛ menu mienu nsa ye de beso ni mu sɛ meka sɛ menu mienu nsa ye de beso ni mu a ye wɔ Ghana ha ɛne yɛte sɛ Lord Kenya sɛ wasakyera Lord Kenya sakyera onya nsa so ni mu wagina brane onso oforiamponsa gina ye wantimi anyina oforiamponsa so sakyera ye no wanya nsa pa nso ni mu ɛnyɛ no oforiamponsa ɛsa akɔbɔ anka ayi ɔboase anka awɔ dɔkɔdɔkɔ sɛ wɔbɔ high life ɛde abɛyɛ nyamedwuma enti katachie hia kane mpanyisi hia kyire enye ya hia kane hia kyire enye ya se hia kane anasa ne ka no hia kane enye ya se hia kyire mi pa mi nie eye mienu obi a no woni bie na ne nsa ka bie otimi ka mi pa mi nie obi a wanya bie busu cham se de kwakuchensi kai katachie nenne onye do de betopie wota no ehu na se minnuanom asofo ne adifo tie me de betimi ama brante na gina brane de dinkan no ohia total deliverance wenye sumi mpu mu asubo asem but ohia total deliverance o tie me minnua sofo me papa me manom na obi wo gidie wa akoma pa e wo Christ mu a nana ansa na ke be sori afrafidie so no mesre senka nipa no meka me ho
ne yɛnsrɛ otumfo nyankopɔn na yɛnsane aberanteɛ no yɛsane na yɛnwie yɛ sɛ me no mmienu ne deɛ wɔtie me nsa ansɔ aberanteɛ ni mu a ɛnɛ wobɛteɛ so obi ba ayera wɔ ha wobɛteɛ so obi ba ayera wɔ ha yɛwɔ Ghana ha ne yɛte sɛ yɛtwa obi bɛti wɔ kaasoa o ɛno deɛ yɛ honam deɛ but dwuma wɔwɔm ne kua wɔwɔm ɛne sunsum ase dwadi a ɔmu di no ɛhu kyɛn sɛ yɛde bɔmboa bɛto baabi because deɛ kɔ so anadwo no woyɛ dansini sɛ maka asɛm wei wɔ TV so bi da YouTube sɛ nneɛma ɛkɔ so ɛwɔ sumase wɔ kumase kurodua mu ha no ɛhu yɛwɔ police service wɔ ha but security forces nyina wɔ Asante mu ha baase bibi contain spiritual katachie ɛnyɛ ɔmo adwuma obi kɔ wiadeɛ mpo mmara ne sɛ yɛ pɛ evidence adansi trodo anadeɛ egitum sɛ nipa ne yɛyɛ di okum nipa kura timi kɔ fa lawyer ɛnyɛ afidie so na obi a waku Uber driver wanya lawyer gyina n'akyi Ghana mmara no na sunsum asɛm so deɛ ɔde kɔ he ontimi fa nkɔ ba bia ebia na sunsum wa meka me de hye bia obɛka deɛ wɔtie ne de hye bi yɛnhwɛ ne mabu na aba yɛnhwɛ ne mabu na asɔre ma ne mɛma afɛfɛ dia eku mabu no kadachie ani bi nnɛ ubuhu na yarefo tantantan enye kwamo na ababa bi wu ya yese ne boy e de sakawa saatem na sebi enya do sebi eku enka abusua mi hu ya nka omutimi so ano anka nyeni mi nka ya abusua yawo edidi nipa ni se ya edidi ni se ya sacrifice rituals and rituals no enko ba se wonko fa ade ya na ofu moja mra wo enipa moja na veru ene o matwituo ene sekan ne mrade ne nadi o trasia na dwono keka ne niam asiani a hwe na no asema wo ka se ahwehwe wo ho unya behwe wani mpe eno ano no ache o kra te se de steam ana magnet attach metal no owia no de ade askata animu oba wo chimu a moja no wom o ti asemu na wo ka obefa ne se eye bosire mu ka bi wa fasuma se kwan so awia nipa ne kra ene die ntina ka obi nyare wakoda nwumre o atu fia bontimprum ade akye wa wutim ade akye so obi abubu da hotim make say akai obi yaw obi dofo bi dihie bi sabi wutantan wufu bi a ode wu ya abusua ntiase de bepem ne enam sa kwan we ya so enti ye dawtumfo nyankopon ase ma famu die bia no mesere wurade so mama hodene meye na mom Krobea yire fi Asante kotoko ne kan se baakofo nkyere danfo enso azuma nese no o Ghana ye jaibo danfo bi mana ko betimi ache no na mom na nye sa na Krobea yire fi Asante kotoko se na mom sabi wonsom oni nipa tenana Krobea mi gidi se wa ye krade so obesa kyera se ye nsa anso ni mu ye kasai ya nsere otumfo nyankopon no amaya hodene ya mpese bi ngukobo bi amana nhyem na wo hunu adwane abetoa Christ e wa Asem Beba Dabi dwumadie yi so na wo gye hane efiri Asem Beba Dabi ahomanimu na otisi abontene a atiefo ye nuye. Okay, mesaba osobio aha ye 102.9 FM aha ye utek utie Asem Beba Dabi dwumadie no na enkomo a ye boy wadwenkyere nso hu hia enti nkomo a ya boy nyina ne ye bebie phone lines ne nso atom onso bebembi na ode wadwenkyere aba ewom obi asem a oka ne se ohwe krachi ne nkasa yemu a sempo onyadwuma mpo ya sika obenya no enso no because what the billions of da ube disi nkete bia enso te se de ye die enti billions na obi akomu ama nipa no wajai eyeye da. Oh yes, it depends on the level nipa ne do. It depends on the level nipa ne do. Yeah, will be no backwards. No backwards. Yeah. Oh, nipa ukosi na nine no penyini nie onu nso nie kire so ya bedi akire. Yeah. Backwards room. Backwards is
penalty. Backwards. It's a penalty. 2 options for you. 2 options near the end. 2 options in it. People around you, Wabushia, use them. Obiansan Wachi. Apart from Enka. After that, finally, Ube self betraso. So looking at this, Omomo Bemino, Mediamoko. I can't name in color. Mean to me. So wherever I have to live for salvation, I have to go. And it's not easy, but I still have to go. Say, mommy, say, I will change of mind. Like I won't be here. But, mean to us, people. Oma, eya, omo bakeno. Eya level bay no mudru, inti omo to me bake. It's a classes. 500, 600, 900. Getting to 900, getting to 9 and 10 book of Moses, being the devil itself. So 4 year statement say yes a car above for 50%. Those people. 50% those people. Your side. Yeah. And said you suffer car and sacrifice in the also what him correct money party as here. Yakupon the crown. Emoja no wape. Aya bua moja nenye nipa moja. Ono ne de no was make sacrifice share or share for the fa udwan on ka se fa nipa. Saka wa beba. Okọ saka wa mu a ye discharge akoko. Fa dwan bra, fa nantwi bra. We do be kakra ne se fa nipa bra. Enti saka wa ne sa Sikadron scammers and they're different from how they make their money. But this one is totally different. Your baby or how you can't exist again. And if you hold the sword, that means totally you are the sword itself. So and also for sharing your people those kind of in your mind was sword, that 4 squares, it represents everything. Even for now, I said, I can remember what to me idea. If only you believe in yourself, it will work. If only you believe in yourself, so but to me at now, and find yourself in a cool place. I think Mammy has will be able to me. What a dying denim, and a place whereby will be anything. Did it anyhow? Draw an eye. Mentre. I see. Said it, yeah. And cinema be or yes, I dear womb, and a level where you can't. But I'm about to suffer made it clear. If you say, will be best, son. And you will not best son, if you nip now we through him. Yes, and for me, Pema come in, how if through him. And for me, Pema come in, and today now. Who say through pim dia you bet me a yedia tawe chia ema wunkombi wankasa one guy be I once and I make us one guy be I know Ike. If Ike has been able to change, Ike was a full demon. If Ike has been able to change, how much more me? Say me go baby. Ike was totally a demon himself, but he has been able to change there. Said ya winya jidiana mono. You can't be saying when you did the animal, you could about a back you. I can't frame you, Emma member, Emma member, Debbie. Once I done make sure, I just listened to the program for a month, so I just made a determination. So I have to go. That first day I'm meeting, the second time I can press me Babadino, it stops me, mama. Say, oh, the infant say, BBSC, BB Nabane say, oh, say, cause a crew anymore, or Mojo woman punish you. There'll be punishment. Still sacrifice. Still sacrifice. Yeah. Now what kwaba no weja wen yakọ o san ba free. Ejuma kro ko mu kra na o manager be di watem. E ho ye ndi watem wa ba dia and yanto ejuma no so. It's a welcome. Near the sacrifice na welcome. Yes. Okay. Enti I don't know. Danny boy e wo Facebook ne so. O say Yahweh. Omwa sakrachi. Ane the okay ni nyina aka ho bi
Awiai yana ya Asante Rural Bank for nso ase. Omo nso eboa yen ewo dwuma ye die mu. Na adofo ya Asante Rural Bank no eyesika ho adwuma na oyo. Se waye wadwen se obepe bosia de atre wadwuma mu. Wadwuma na ya kachi ana wo pe bosia de aye waye bi udofo bi aye. Wo pe bosia de aboa oba ni suku kro. Oh, the old pebbles yan the Ibiano, only Asante Rural Bank, Emramishia. Omonchera one monshire yet da form pa na or no more MOB, na for Juma. And one more day, Asante ye die account, and no Yasudi baby account no, na to Usika no tugum, ya said to Abodo Guns Yeni, that you be on Sabacano. Would you first canishim, fashion, a fe confansanka, a finachi. Ya behe honi ya ma obisinye biye ya yem fancy hu biye nsi hu. Ya Asante Rural Bank nkwa na yes adi wi. Any savings ni susu account no restriction biye na withdrawal so. What ya say? Ube yi bi na china betumi abeyi ene ya akra betumi ayi be miensa enan num the opposite yi bi abeyi. Ye bi current account, child account, fixed deposit. Money transfers ahodo ni nyina ayehwo. Say ye de shares nso abedwa so. Ubetumi abetobi. Waje certificate aboda ho. Yankopon ya adom afena no hia waje usika bia onso eyemfa so a ubenya ewo ho se wo pe e-voucher admission form akọ Akenta Minka University of Skills Training and Entrepreneurial Development a ubenya bi ewo ya Asante branch bia ben wo mu se wo be Kumase ha yi a kajetia new kajetia mu ye wom edwanim ye ben otumfo ne new statue no ena okọ ejoso nso a ye ben ejosu dwa no yene no edi animhwe ukọ bonyira ye wo taxi rank hwa ena se oba atonsu nso a ye wo atonsu dwanim oba bantama race course dwanim ubehuyen opese ofre ye ne a 0541 943586 ena 0204 346150 denyame ye be santas runabout ne so wate ya Asante Rural Bank channel so se bibia fa banking ho ye yebi wate your future is our vision entibra niamwa Charistic Ventures and the Zahara mixture and the Zahara G capsules enso aba na Zahara enroi enemu yade ho adwuma na eyo se we ba se we bema na wutie me na awie yi na se enemu yade na etete wo a edura wuhia eye Zahara mixture and the Zahara G capsules since you be gu and carboni wom panty line na ehuna mane wo ni paduanim be ma ya na Krobea tututu obema ne ho ensansa bia gugugu ho enhyem kran enioma ekoso wo ni paduanim no mpe odwonso a nemu apai ne nsuo bi piepie frim ko Zahara mixture na Zahara G capsules ka ho fansuo no memne to paye no na abenyu ahoto wate mema amaye mre wo mpa muni atenkam posem ne ma beda obi nso ho ane be ma ne sen ho kwa emwadwuma bia ode ye Zahara man capsules eye memedru na ye malaria fever typhoid diabetes and blood pressure dia wunya hindi herbal mixture wewie freyen 0246 348334 na ye no wonkasa Dawood Scientific Herbal Hospital Dr. Dawood did Dawood 360 capsules any Dawood ointment nso aba na Dawood 360 capsules ni Dawood ointment a ye ka ho asemi so you obi a ahotutio sasabro wapone waposo wachiri bremo usisi baabi a ye wo ya edi wunya bia no odofo wo de Dawood ointment ni twi na Dawood 360 capsules no memene enti yesi twi na memene se wutwi memene ye beko sabisisie no emu ede nanso wo de waye mmere se wo ye oba na abema o mmere hwo wo fom wo ahoden wo fom wo de Dawood ointment ni bi na fa twi usisi no na 360 capsules no memene ubehu ahoden bi ebeba bebodwuma se baby eton ro bi akwa kasa wo Dawood ointment ne Dawood 360 capsules for doctor it was 0244 886437 time herbal mixture so eye atidi yade malaria fever no nedro me pa cha wonu mu ato untumi ndi ni padua mu nyina ya oya unsabuom kura no o problem bra na wo bre odofo per time herbal mixture wate per time herbal mixture na wode abo food and drug authority ahwehwem na wono mu agye atom se what test ye hunu se malaria
how woni padua ni mu a wonom time herbal mixture etenete K&G herbal capsules ebe boosti we immune system no ama nipadua no agina yie enti yade bi taataata ana yade bi aba wako a enko wonya K&G herbal capsules a ebeboa wo se koko na edu nyade a pe ask ko herbal capsules wodi use misi use na ebeboa wo wate koko abeju ayimtim ni nyina abekọ bra K&G herbal center omrom abinya house ha ba bi eto no bi anso kọ a obenya bi Freya was 0244 417 669 na yene wo enkasa Naskaba clinic nso eye ultra modern herbal clinic a ahenema kokoben yene wholesale na edi animhwe na orofo se wodihye bi anya nompe nkase ana wo ho aye ne den stroke yade abubu na adwedwena go oje ne ho anye Naskaba clinic ene asoya me kamfo ede amaw emema amonya prostate mu hawo high blood pressure diabetes ana say hepatitis B se wonya liver ana kidney mu hawo fibroid ene hawa wo de brane amfa mfidie nya hwehwemu yenhunu ba bi a wo hawo ni freni amfa aduro nkan why your number is 0244 120 269 Ebanage Herbal Production and Consult enso the Hepa Plus Herbal Mixture nso aba na Hepa Plus no eye 10 Ghana cedis pe aduro na aduro ahwehwemu agye atum se ebeye wo general well-being ho adwuma ubegina kama pa wa yade taabobɔ wo general well-being no well-being ni nyina yie se wo mani gina yie a yade ne no to nkwanta apai Hepa Plus Herbal Mixture na wo de bema well-being no enso atumi agina yie se pavi ene plasma sonsuum na se enipadua ni mu no etidi yade bia begya kenten so a unya bia ebeboa wo why unya bia ebeboa wo kwa ba bia to no bia bi ho 0542 807 907 and 0542 778 572 eye your number Antec for the Spanish garlic mixture and in the capsules nso aba adro we ye adro ya mo amomogya da na sabe motena se cha na mo na ase atatai okasa enkabone ba nye sente ne nye udware wi ana ho kekawo eya hene wanya yafunu kuro bi wako enko sabe ensabuo no kra na nioma nsisisu ye mfama ko Spanish garlic mixture and in the capsules na de yusu na beboa wo ya was Spanish jingo capsules ya eno nso de wa emoja ntumi ne afurusane wo nipadua no mu nko adwen mu no mo sa ankrofo ne ka asem kire mo ana muru afi no obi ho se kire made ya menhu no amamoja ne ntumi ntrinti amana ye mre kura wo mpembe ma wunya Spanish jingo capsules a ebeboa wo oba PFA pharmacy Kolinake ba Dani Heba Freddy Menseba Misty Heba have made pharmacy Nisi pharmacy baby eto no bia no obenya bi Freyen was 0266 11 4111 na yene won kasa Mona soap any ni cream eye agbeve herbal for na diaba odi soap ni bedware di cream no asrasra ensansan ne nkabone a abani pedua ne ho no ebe ye free ho ama wade wo ho agbeve tonic mu amumogya awe no se wo mogya na we ye ni ekobo mogya ama wo odofo o how o herbusua ta agbeve tonic na wono no mo a eti wonum utumi didi mogya no beba kama ama adwene no aye adwuma wate ase agbeve bam baby wo ho ayaw pa na abetena wo nipadua mu o de miempa agbeve bam ne mfa nsrasrawo ebe ye free ho winya agbeve fever 3D yade no plasmodium parasite na be ye ka ewo nipadua mu a o de kwa baby eton waduro bia ubenya agbeve nu pa bia to agbeve Herbal Hospital ewo adakoja achefa ka ye kwadwo susi wo kwamo station opposite pepepe eye agbeve Herbal Hospital. Your number is 0246 59 5256. Nana Kofi Friday ewo toase. And now we osana na ya Krobea Asante me hwemo ewo Facebook ne so. Owusu Patrick. And osana na please help this man for us. But God forgive you. Nyame mfa abone nchew. Me ntumi mu ano. Ye nyina na ebo ano. Jinyame obi ampa iboka hu bi. Why? Nana Krobea you too much. What?
Richard Frempong, Hefana Divri. Boache Ellen, Queen Abel. Also, no, please help this guy, please. And not for help, you are all helping. Why? You know moi. Bompai will feel for Techribi. Zenya mean to me such an incessant or manner who knew bit me the edge. Esther, sorry, and was an army of a yase. Na Kratchi asked for me. Same people still continue doing this. I don't get you, Esther. Brofwedu, Brebio. Why? YouTube for the so Emmanuel Leze. And was say, Nana Busanmame. Is he afraid of death? Enti no pese ujainana. Nana, I want to ask, is it that all men of God that uses the sword are not real? No, not that. And Tessa, why? Eye wona usro owura. Enti na se wo hu se mamenya word na manya word na se mi wu a me man be ye mobo usro wu. Me time so that was still grande. Tell it you na me sure. Usro ma o ma no. Yeah. Enti o man nti na wo ye sei. Na usro mo bi babra na wo yusu obi ba. Say nenye mania. Na yo hwan ania. Okay, Arafoni this year meba. And now we are afidie so. Na ekwan your first of friend sika na ene. O free bia bia he. O free bia bia he. Ye baby for lines na tum. And then babam oba the answer the submission meba. Yenim wose omunyida yeso mu covid emremu abra na wo hian pa emre na du say beboa atoto onyoma ye abra covid etwemu free June ekopem December 2021 we musika Krobea kese a edimu pa GCB e de omo special personal loan package no ebrebo sumi aketuafo nyina wo betumi agebosi akopem 200,000 Ghana cedi a ense hunu yatisi say wom obenya busum mienu wo mu a untua ho hwe wo de afie num ene bi tuawie na bosi adada no wetua ro wano entemtem no wo betumi agifofro aka Mayema wabrabo eni yemao. Chushe GCB for almost special personal loan package yechi. Na wa unye nyina entrato. Na kaise terms and conditions so ejinem. GCB, your bank for life. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebusinye immune system a. Abusumi pinni obia enya rede. Ti ase medo. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pom din ho hia me yie. Esene bibia. Ebusua wota nom Hepa Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save e dia de foforo. Entime ma no mpafie ha. She we ye Hepa Plus husband. Radio Hepa Plus husband. Enya won so be ye Hepa Plus wife. Na bono Hepa Plus mixture. Apen for about mo manufo ne nkwada woni dumyenu kan ho e pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer e ma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to mu se eye na fa bitwi ma betin so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment with the true wia ohuna ba bia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Yekin akuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwerefo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de Dawood ointment twia wobehu da obeda mewura mebe nko misisi ni mekotodwe nyina osisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na dwo ntam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchine beko. Amanfrey. Malaria dry ye bohu dawro anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obia etidie malaria hano. Die nanum ato a wontimi ani die no.
adra ne tam heba mixture adro ansana ubetobi no hwese wako hospital anasa lab ami ahwehwe omojema hu se wo atridie malaria ibi ansana wato adro tam heba mixture adro enye ma oba wafa afuro de wa ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu se upe adro dudu atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction Herbal Shop Drugstore ana pharmacy shop dudu na onsa ebeka bi fra 0244 417669 kayo satam no eye TIME FDA agi adwade nkratoa yi atum when we send your police in your draw imbusaba mesa amama hoaden refuse to grow any offense wa beka ho ahoaden immune system wo nyankopon e de awura ni padua no musamwa ye ho ban no enna sa wonom imbusaba mesa e pagya immune system na bribia ya yare ntimiu sese die amanfo dodo no a na di imbusaba mesa do ne ho adanse ye se enyarewa horo anipa enyina etimi ba ne so ene nyarewa kese nka ya wuti ni din ene ho ka na yemu ahyew nyina no eba ye ho ban afiri ho enna wo mpo a omo wanyarewa ne dada na omo nom doctor enuro no ennom imbusaba mesa no a emo ahoaden pintin ya wo ntimpo se yare ahye omo ho imbusaba mesa ewo kanshi ene o maimu babia yeto enuro atufo mfre 0246 208496 FDA ahyehyɛ sa adwade nkratoyi magye atomu sɛ ye Ataki ene yate denne ni nyanse mo a yare kwankro adan ko dan na esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask Herbal Clinic ede amamo nask Herbal Clinic atokota ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask Herbal Clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem o nask Herbal Clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kodada nyina epa abedai nask Herbal Clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask Herbal Clinic ye number 1. Okay, yada say arofoni ade hye ko ya yaba 102.9 FM Otek FM eso enie Asem Beba Dabi nwadi no wasogusu a wutie na wo hwe yen live enso wo Facebook and YouTube ne so uko Facebook so uko YouTube so ohwehwe Otek 102.9 FM a ye stream show no live awie wadwenkyere fa homa ye ne ye begya kan obade achia me enso ewa ha na enkomo a ye bo ene enkomo a ye die obo Agra good yo Agra me da free nance anende sa me da si ebechia ona etie nyina titi hashtag for mti papa Asem Beba Dabi ma me bi wo Pentecost for aso dan ho e bia me do no bi mai Pentecost for beto ifie bi wo ho asi okay ai omo mtie hashtag bia echia wo munyina adoma munyina kan Agra ye kan say ne nkokọ madidi omo say yetase ne ache ensemfua bi wo ho a wo say yetase na ye ne yetiefo eche krati ye ne na di nkomo na nsamu a ene ne na hyase no krati die anye obi a ono ko se okope na emom obi ene ba ne nchen ndidi di nkan ye mfa nhye yetiri mu se enye se ebi a wo wadwen bi se akopɛ saa ekuo bi mu se yawura enko a na obekwa akohuna amane se ne a owura yi huna amane na emo obi betimi aba wo nkyɛn se han bɔfo se obeboawo ebɛyɛ wo se wahia oboafo obɛkyekyɛ wo niema obɛhyɛ ase apɛ wasɛm obɛyɛ niema bebre ya mu ohunu se ampa se die mahia magye nkwa Asem Beba Dabi na nso so na wode wo kɔ saa bia wem Otek 102. Ise owura yi sani awo kan no nipa ni hia no na no se komodidie mu a meboa wo yen kwa asori o wode no osi wonim se ya asori ena wo kɔ wan kan jenje me ne wo komodjatwe eguo me ne wo koyesei bia o ene se odi na chiwura so dem ho a wongura so dem mpia nka praise the Lord hallelujah no
afi de aduro ni mojanom ya sabi wo wura yi wakudi ensenseme enti yene a ye ma ya som ye de yene a ye di agidie ema nipa bi at once o kan ye no a na ye di na chi no ye nhwe yi fi se ya nhwe yi a ye bi kuta hwenhwe akra se ye hwe ne nkasa ye nimu a o se ebra ohun oba no a o ware no na ye ne yire no osi ano ana oton ice water na ho ena o ka che ne se obe ware no ope no se fie kura na opa obesi ama no se ka kura na opa obeto ama no ndi zuam pass yam se ye ho se oye oba na be ma bi bepew na ada na ohun wo no a o se fie kura mesi ama ka kura meto ama e je ba adwin na wo se ba otirim sa amono mu a se be obema wo hu ho da se ka me kura meto ama e fie kura mesi ama na to otirim na adi na chi se me kwa wa no odimbesiye and then was here my assume ye desa en sama kesie we be ma wunsi na tade ye kura da de ne wa ya ama no wunnim ni ba bi a wo se mesi fia ma we ya de e wo se ne e ma ono mo ba no wo mo hwe ne ye se enye de hire nyina na ye sika enti ye ni ya ho se ye de ye ho ofe enti ani esikafo na bebo na emom ba bi esika ni free band de ye hwehwe akira kwan ne de eni esi ya na beko krati omom ko ma kwan mu nyina ya omo ye ma de dodo na adi kan wasama do lumba bonwum bi wose se ofiefo ye wa wose ma apel Asem Beba Dabi sanso na ofiefo ofiefo maifo ye onso a wose se ma apel enti ema no a mema frefra mo se no susuma ne nya ode no ode be ya oda bi enya be ma bia ne be ma enya sika bia ni sika yese obetena wo hiam chen se sisi ya busa krati se okowura mu na boa na anasa amoa no a de na obeka busa no ai busa no krati okowura mu na boa wa na amoa oh for now de mo papa bia ni amoa enti wo a wo se wo di akire se mema pel enti ubedi akire a wo de ye oda a wo me ma o matiri so a wo ye ka bibia a wo se wuntie no utira anyi ya ba koto sa esan we mu bi enti ne ma ba wa fe ena o hwe poster o mo ho fe kra na ewu kese yo 25 27 30 34 uhunu o ba bi pass wo bodan ho a na bibi o set say picture na fa ko bo dem enso no awu na nse no mo keka se o wansamanfo ne se o mo a o ma ba ho no sebe emrewafo ne nkokorafo ndoso enti o mo pa babunu fo nso afrem enti no mo sha se o na nse no mo keka kwan mo nyansamanfo no o kote saman kasa oh akra na nse no mo keka o kote saman kasa awai wante mete die oh okra dem kasa o bete me die minim mente saman kasa sente sa se amanfo na do mo ye wo mo niema na kra hwe se ubenya sika me ye a na be wi ase untimi mfanya hwe akra on se ewiase ye wei no edie na ewiase ne kɔ no so ya ma na ye saa ena ya pene so Krobea Asante kotoko sin samanfo so mo pedodo ena atiasefo so ya pene so ma wo nom se ewiase wo ho menka ne Ghana ha ade a yebuo pa ye obi a wakɔ school aduru akiri yebu obi a yebu no awakɔ school aduru akiri na uni sky yebu obo akra school ne de anya no na abedi ade o wakɔ school aduru akiri obo PhD na waska ena sika ne mienu na mebek ne mienu na etu kwan na me ya ase afiriwe no ena unko school kra nso na waska so unko school na waska unko school na waska sika no ho hia ena wakɔ school susu eno na ekum ho man ena na so wonim de me hen na uniska unko school akra asemamo utiti asokwa utiti ze peteti ene bibia ye sika ene ama sika agi bibia disene
What ho? Na uniska wo busu yam fa anya hwe. Empo wanga sa wo maame a wawo no, wo maame kora no. Ne mamu na ngangan se oye pani. Na nketua ni bia timi abefefe. Na wo kwa wo ndimi nyie. Na nketua ni ye wani monyam wai. Ni ani monyam. Uni ani monyam. Ene se uni sika ni ye dia konwa beto wo fie se o ye de hye. Wonko school uni sika. Ye dia konwa no be ma wo. Oboa. Eni obi a wo kan asem amfa kwa mu. Obi a wo kan asem a ene number bi na wo sika no nko ade obeto konwa na di. Enso enka ne nte saa. Ye hwe obi a na adwi mu do. Obi a wo ani swade hunu. Ababobo wo no mu. So obetu enti na okọ no ohene bi di asem a. Wo gira ho a na okra na osese do wotrim. Na osia. Wotimi se enkoyie. Enkoyie so odi sika na ato akonwa no. Sika kasa ama no kure ayira. Edi ohene ma asem so a boom baby ene nam. Wotimi se ohene wasi asem etirase wa ma moje ejina asem ni trim. Okay. Enti ya so sika so. Asem Beba Dabi. Ene obia so ye krado se wo se obia so ye yie wo wiase. Kwan ya obefa so obeyeye bia. Obeye efise wo se obia ye yie. Enso ke wiase Nyankopon ale Bible mu na wa mo Lazarus di o. Lazarus hiani no. No ankwada obi kwan ano. Ya no ope aduane e begu fom grade. Ejidie be ti na de ye pes wo de ahia wa wo de wo se enwanwa. Die bi si danie. Okay. Nyankopon wo body wodi wo. Say the Nyankopon a body a wo boy ne be pem sa abre no. Ense sign say ne team fitian se sa so na te. Sa so na say ya. Atenten for no more Bible. Yen tientia for esu ne ye o Bible. Here for Bible, sika for Bible, ade for Bible. Adenti. Ene ne de kan pese obia abeyi. Na wo ye ne ye hwe TV. Na brasi bibi di hwan mate. Hwan na ate. Hwan mate. Bra no. Hwe de owura yi kan. Ko. Na me kwa koduru. Mfie mienu achi, mfie miensa achi, ubesu se de owura yi swin. Meda se. Se woni samanfo ne di nkomo. Asieye na oda. Enka anya bi anka single room kura na oda mu kura nko pe. Sika ne bai na nso se asieye eno so oda. Enti ye ne ya me ma ye matri so se ye de ye be kɔ no. Da chi bi se ya ene ye be ye. Ye ne awurefu asa. Chance ye mi ani akwa kɔbre obi dwansere. Mo maame comfort owusu ansa se menka asem bi mfa nkyere boy no. O se na na ka kyerɛ krakye no se onfrɛ Yesu Christo din. Tell the man to call the name of Jesus and tell him onka de onope enkyere Jesus. Na onka Bible Psalm 91 and Psalm 109 na obehu Christ nani mu onyam. Me nso me kɔbɔ ya ata n'echi. Yo. Ma me comfort maka enti wate. Why? Wate. Na me wonsemfua mienu bi ebusa krachi. Owura, ma me musa o se. Sa ma sori kuro ye bi won kran ya na wo koyi. Ebi okumase ya. Oh, I saw you say locations baby ebi o. Enti kumase ebi wa ha. Yeah. Adenti na ota ma so na oda so te ase. And they said you me to predict the future on Yankopon said. Omo omugum no bi time aso oda so te ase. Yes. Unimbi. Yeah. Ade na beba so obi time be so wo mu kuo nim na still wo betena se. See Rebecca dey say and say Yankopon ema with time and so ye. Yankopon ma wo time nso yin. Because me dey there me hu anajo e wo sa adaka no etuto reality of today in Christianity. Me hu ne say me time na nso ye. Emu sabi o asubrache and amana kobani say. Na say wo waton o so waton. I have to find out say aden reason why I made join and say why is OBIC na hona me kwa me da so te ho. Okay. Abapa mo eye online shop. Na me pa chew se o pe bibi ato e wo Ghana ha idwa so a baabi a wo bekọ eye abapa mo. Kai na hye ne nso na te ase se o be download the app no Google Play Store ana App Store. O download dia bibi a wo hia bia no ubetumi awuram na wato. Ubetu ya kafa mumu na ye deliver wa de amount. Die wo hia bia ye bo ne nso da form.
Your number is 0555 55 7193. 21st Clinic eye expert in sciatica. So you be a free what to asikosi unentini entini mu twetwe pa waje wo ho a enye 21st Clinic ene sefata so tutu anamo na woba ya behwa ya boa wo amasa condition we no every honamuntie laboratory and scan services nyina no ye wo machines a ye de be massage wo ye wo machines a ye de be ye test ye free training so akosi unane ase 21st Clinic na ya boa wo kumase ha ye wo overseas Ultra Alpha Radio wa ye wo ho your number is 0540 311 311 ya the 21st canteen so aba aduane bi a wohia bia no betumi aba na wabedi dia awurade ahyira no papa yi waben woye nimdifo sa woyi obi a wo generator asɛya generators no ma so ɔden ye bɔne no ne laptop ene dia awurade ahyira no na muntie efri 5 kVA kosi 100 kVA ubenya bi atɔ ɛwɔ ye nkyɛn ɛna wo de asɛn nso a ye besiesie ne kama ɛde amawo sɛ ye mowa water pump motobru fufu pounding machine wo de asɛn anampo yensiesie mfama wo ana wo pepapapa na to a je de awurade ahyira no repairs ɛna obenya bi atɔ obakumansi sofo line na lorry terminal no achi ɛne ɛwɔ 0244 588 741 enso ɛyɛ yeah number super I'm vote to you that questions if you go Facebook na the comment section wa esre keke super action herbal center at the agenti herbal mixture so aba na me pa chew so you obi asoba eta chew obi ho ana ne nsa ye ntititi obi ho ana ne to ase twetwe no ni ntini mu twetwe no ni padua mu nyina ye fi entu onama na ni su nyina tumi kiri no biri no oje ne ho enye pe agenti herbal mixture na duro we ya hyeda ye no yie se enyi fi emfi ni padua ni mu entini mu na ho na emogya ntumi ni afrusa na kama ye wo mizaya ointment no de sa wo obi a oba bi ye wo ya wakiri bramu kotodwe baabi de ho no ma ye mfa nsrasraw na beyem adwuma ma ho atɔ wate na se diabetes nso na wo so abosumi nsia super action herbal center de ye ho adwuma ma wo me pa kyɛw muntie ye number nie 0244 85 6459 ofre sa number we ya ye beje so de wonte ase ne ya kyerem de amaw na future life smart food ne nso ye aduane animdifo na aka nimde abonimde so aye sa aduane we di aba sa emegyen odofo sa wo yare wanka sa yare no de anante abre obi ho a wo de akini a wo hunu ne yade no ano sa wo de ba ya Bolivia enterprise e wo Kumasi Sofo line alignment ye ne multi home ni di animhwe na wo be kyerɛkyerɛ yen o yade ne mu de honkrata akora san ba enkrata ni hu a wo de bra be kyerɛkyerɛ na ye ma waduane a wo be dia ebejew wate future life smart food eno ne de yes a enkonyan your number is 0242 87 8090 Natural and Company Limited and the True Man capsules and swaba eye memadro mu asisi yade nti sese mo ayemre pa wompam enamu yade binti ama mo mema fon ayenketenkete sabe obi wo honso a wo very weak ode bo ano ani na nneoma abesen ko pe True Man capsules na be mo ayi true ye wo Proslaf capsules mo amota adwonso dodo wo dwonso a wote yaw wo dwonso no wawie na nneoma bi piepie fra chiriba wo dwonso a nemu apaitu unya Proslaf capsules na no mo a ebeyi sa how de free ho ye wo cell strength capsules eno de e boost we immune system e fight bacteria viral infections bi e woni padua ni mu no e yi free ho e revive body do e ma oni padua ne ye den cell strength capsules baby e to no bi atese kolinake ba dani heba misi heba apidank have me pharmacy ho nyina benya bi ato yenri the open budin onti bi ase a 0204 61 6161 eye number Alaska Star Enterprise ewo Kumasi adum Mesesa Noche Plaza yene Prudential Bank ni die animhwe wo first floor no na mpa achew papa na akofa original products edi aba ye the epoxy floor designs different designs ye the aba ye the wallpapers different designs ye the window blinds ena ye wonuru a ye de fra na ye de treaty owo ana ufie no ebi ensuo wasa asenase enti efrofro bra Alaska Star Enterprise betu ikoton beto ne nkronko na fakwa yi wadwuma yen na ye ton original no Alaska Star
enterprise the whole Ghana brania wow your number is 0200 281 080 Dr. Xavier Eddie Xavier Foods adenkwa aduane no nso aba sa aduane wei na so you obi a diabetes esichire yade ni bi wo so insulin pande no wa che odofo enya de pa o diabetes yade no eye yade bone eku nipa dodo wo de be kirem kire Xavier Doctor Xavier Foods aduane eye aduane a ebegye wo nkwa na ebeboa wo pa frɛ papa ne nkasa no wɔnkyerɛ wo na ne nhia no ma obi na di na diabetes sugar na adɔso no emfiri hɔ na nyu ahotɔ why ɛyɛ 0555 789698 ofrɛ sa homa wo ya yɛbɛboa wo okay sesei yɛbɛbia homa no atom na yɛbɛbia homa no atom a mene traditional doctor Dawood ebebo enkomo kakra miwia odifo de na no Asem Beba na yebie phone lines no atom atobra justice honorable na Krobea uye too intelligent oni okriu montonkoso na we love your show. I want him to explain the meaning of sa colors na no obobo ye candle ne colors na obobo ye no on church yen se sa candles no mu use no colors no de ne kire ne yaka se ye provide onyi scan sinse ye obetumi ayi ama ye ne ana okay mama na kire but me ba mini me sa ankomo we nwie me ba me bia homa na tum na mo abambi Arofonia this year say Dr. Dawood ono no de Dawood 360 capsules Dawood ointment and Dawood herbal mixture aba akwa aba area doc adentina emema sem sisi yade entinim wadwuma eda wakoma so sa adentia say yenhwe te say aware say oba eware na say bema no wo mpempem na say ne sisi mu ahode ni mu na ne mema sem no enwie pewa oba no na nenye eno nti no kokokokoko a wanya oba ne nyame sum emu edu pa obetwa afa ne kunu na me pese saade ne besinti no na bribia me dadwe ho pe solution na me de be den me de be solve sa problem no wow ebio on say be ma wonam ho na wo de enya wo yire mpo wo na wo se wo wi ase agapade nyina na se osisi mu nye den obe mant mi ye aduma me nua wo ne ani die so wo ebe ya pa se wato graphic no bi be kinkan ama wo yawo ya na se nyame ama minimdie se metimi ka haban we ani we bum na se yade we me kadua we ani ahoma we bum na se yade we na ma se hunu se sabe aboa se ne maame wo no na onya na wotwe mienu a ono atimi sa afa ho ne maame timi da sabe aboa aponche obetimi ne utimi na oye aponche wo fie se wo ye mistake na be ma ofra bi a ma ne bi be kwa eno anu no ahwe a wo hunu bi wakoka ho because ono de ne dwumadi a ne se obewu akosa yensana yenkasa aponche ne be man ye aduma ene ye wo ahaban bi nso ahoma bi wonwure mu a ye fa ase ne hini no na onim eni ka se me wo sa ahoma nim ne se ne dua ne wu a obetutu na ase no na ni na ase ne nyina na enwi wow bo se ne dua ne nyina wu ba wo de sika tutu fom a bo se hihye fom ho a enwi nti se wo ka sa mienu no bom a be ma na ye kudu tokra enkeka no ho no me de ye dura na apejagina so wow entina sabre adanse no a start ba fidua mu a me na duru ha na wonom etoa me wa obi wo ho a wo de eno no de eye wankasa mpuni mpu but obi nso wo sisi yade pa enti say affect ne mensam wo mpam oba sebe obi ka kire me say ne yere enkotumi ma no se wakuntunu ha mana enkofa da chida enam so oba den o se na ya na misisi se nipa no de en wonyo eye tie ase bibia ankoka papa ya na enye ida se koko ana se nemu yade bi onyaye obra bi atwamu ena ama ne sisi no eye ne sa njon do start so of Dawood 360 capsules na o start no Dawood 360 capsules na so penintentem a on fa sawa emo Dawood ointment no on fa bintua bra okoda no o de bi atwitwi ne sisi ati no wa nom capsules no me ne oda ho a edu ahomate a obonse be ma no boni trinko epeje gina so eno anse twe ne gina so so your ba so
enye se obekuntu ho ama ni kurunku ahu e wo so otimi tena be ma no so no twa no ho sa 360 na be ma na nije e wo mpa no so good na obetimi atwa no ho sa na ne sisi mu ye den ohun nti sa oba no ohia so obenom Dawood 360 capsules no the Dawood ointment atwi no the bi atua e ba ne sa ne sisi mu ye den e tse spring no ekọ na eba neba otime koto otime sorry nti otime kuntu ho na wasat na sunso ama ye adwuma ointment ne capsules ne nantibom die ntia because ye yusu nhaban bi a bibi te say Paulina pinata e ya homa 20 ne no ene ye okwe capsules no nso a Paulina pinata eno so ka ho bi enti say okabomu a e ye adwuma koro on se sisi yade ene de bema na ho den ba fom se bema sisi ye ne ya pe wo de memfa ne se ene bi a wo ba adwuma no pa 6 ana watna ha ye adwuma saa na pon number 6 obekọ fie no obon se osisi start se eye o ya kakra se ba se wo no ho kan ko di nhyiemu na obon se de na nka performance ni sitie no eso beti because osisi no abre nti se nipa no nom Dawood 360 capsules no the Dawood ointment ni twi ni sisi na eboa ama ni sisi ni mu yeden na ntini ahodo e wo mu nyina mu bie ema mogya ndi mafurusane nti ejina so a se ebo adwuma wow on se obi wo ho a na okọ afuom anase oye adwuma o mazi obi ye adwuma den na adwuma o ye nti o peja bribi a emu odu na o peja bribi se o so o kan onan bo ho so ho se wo peja bribi ade a emu odu a enti nipa no peja na wan kan na bo ho no ena ni sisi muji ne twi asa agro enne a me no kese ni sisi achia a wadi dem bebre na nam sa kwan so kurapoma se o man yusu poma a wontimi nante se nipa no nya Dawood 360 capsules ebi se Dawood 36 capsules Dawood 360 capsules 36 ni zero ka ho onom bia no pa no wanom bia nwumre odim edro no wodwa man so wow bebi a eton edro bia ebi wo ho nti onom bia no pa enwumre no the Dawood ointment twi no the bitua ni sisi na ye ne yana ontimi nya hwe no ebetene wow ebi si wo kokofu menim menko hoda na wa Asante meye mu kokofu maami bi oso wanya emfreshia aduosian son wow 67 years emfie maako nani a okọ afuom na otu banti na banti tuo no mu no ena ne sisi moji ne twi oba afie no ansedan ye ne yapi tokoto painkiller onom ye na o ne hoton bosomo miensa tire o ho ano saati ne sisi ne bio enam saa kwan no so ama ne sisi no hia ontimi ennante obra onkura poma na no so nante ya no gise fie ho a no de be nante ena ne nan no baako eye ketwa achen baako nti o tese ye kan Dawood 360 capsules ne Dawood ointment no suma ne na se kopedro no bi to breme ena okoto Dawood 360 capsules ne Dawood ointment bre no ma me ne se o the ointment ni bitua na o de bi atwi na onom Dawood 360 capsules no enshira nka nyame nyankopon tumi so eson sure nyame tumi so sen tumi bia oso yusu aduro no na maako 21 days which is 3 weeks na otwe miensa and na me no kase onkura poma wow otimi sa nante ko na afuom ho bio asa tu banti so ade ba fie 67 years wow abrewa wo de nyame timi ye enti sensisie ene ye nipa ne ya ohia Dawood 360 capsules afa yenhwe kotodwi on se ye ma menom ne ye papa nom ade e awerɛ ho pa ne se nipa na nya ba se 50 years emfie aduonum kono na ne nan no ya wo ne se bia nantawo but onya 50 years kono na ne nan baako echia na ne kotodwi no ahono adintra nipa no kana komanto ne yam no fa Dawood 360 capsules no on the onom because of the rheumatism onom a sono na ahono no ebetwe chia na atia no ebetene no the Dawood ointment no atwi so or the twia ya wo ne wom ni nyina bejai wow obi wo ha ne kotodwe no onante a ho ate said wabo grass bi na abubu nketen no ene ye de agu kotodwe nim totia ho a na ote sa ase ne nan ne mu ye no kokro enso ne nan mu yu kura ne mpapai yawo ene sasabro na ye ne sa onya Dawood 360 capsules no na so de bi onom capsules no the ointment ni twitwi ne kotodwe na saa kokro na ote ne nyina abretua bi na ejai ukọ New Jersey inu ya adanse bi afri saa America ho aba mame ankasa buru me madwe ne menti ase so wow o se Christmas ye mu eno bai no obedi 2 days pe eno san koi enti okoduru vie na yere na ti kasa ne se saa ba ne sisi oba ne da ho ontimi sorry nti okọ no se
said the AC boy drone who the run to your Dawood 360 capsules ne Dawood ointment at the koi. Into your coin and the house and also young hospital. Omuko hospital must ensure no one is in Muno. I read Amanatica Sen and so no don't penny see any direct into Casane airy and this almost operation. And to almost and a bread was almost operation no ever brutal. And also, me free Ghana by me to a druby by. Yen trying and shady. Meaning, or the Dawood ointment, no, etri, na Obano annum capsules, no. Also, you soon 7 days. 7 days, no, and Obano tam Nasusa or Munko operation, or Muko, no, Obano and Watono. This is in the ya, Neticas and the ya, and to catch a doctor and say on tip any view, and also Munko repeat S-ray any view, or may S-ray no, at Tressa and sooner na rio netino, as I have view. Wow, I'm a net, no surgery. Oh, New Jersey, America. Sandry, Dawood 360 capsules, Dawood ointment. Never in many be dog. Many uko eba shop, pharmacy, maybe a to a drubia, a bio. Okay. Oba Otek FM, Fiduemha, or they also pay Asem Beba Dabi. Otek FM, Fiduemha, also pay Asem Beba Dabi. Obano, a drone dosopo ewa. Now, baby, a 2 a draw to open 2 because storm, who called Danny Heba, a bio, Colinak, a bio, Sam and Co, Brezeroqua, have May Pharmacy, Samson of Boas Smart Heba, Oko Apidank, a bio, Misty Heba, baby, a 2 no baseline pharmacy, Oko Katie, a Pampaswa, Costa Pharmacy, Pharmacy, Bia, Biano, or they also pay Dawood 360 capsules, Dawood ointment. Dawood Heba Mister or the Sefino Edron. A treaty yard Edron. Me pesa me friend one kasa dog. Na me no bonkomo. Mame one kasa wa homa. Me number ni 0244 0244 88 64 37 0244 244 88 64 37 and a Vodafone is 0201 681 717. Good. Enti obefre na wone Dr. Dawood abonkomo sisi ye kasei. Udide nana hema owa dum a life lie. Kuvigana and ose omao a very good afternoon. Frise utie show no. Chairman, oya live ewo kronom abrefi pap. Oma biem pa mo shout out mama why? Yo mate chairman amufa. Abrefi pap for awie ya tese mo nso mo biem pa. Yankopon onhyira mo samon so mo biem na mutie. Onso the Miss B over United Kingdom. And now we miss Yamau a very good afternoon. Only for a very short one. Na yimbe phone lines no entum. Yo nana Krobea. Your person can be a. Dear me person mekani say bra ye wumi eye brebone de masita ne na hopamfo. Meka kakra fa de obo ade chia meka ye ne mantwea ho. Onsa branti utie na numa sem from day one ukwada na. Oso onamo na panyini bi ade free toye. Ene ofade man no. Papa oye panyini no ena de ode akɔwie no. Se time ache na de asa ache ne hawo. Enti sebi yebesere mabunu no ne wona wotie se de dwumadie eya ade kire na ya ade suade no enye bosire muka because sabrante ne secret bi wo ho no obeka kire mo a enema edi ne nya wo ne widie mu no ne widie mu ankasa enema edi ne nya no enya ade ketoa na mafa akwanya we so asere menua no madifo e wa Asante mamu ha enye sebi TV ni radio so ayebetena tiatia mu no. This time and it's a proof in Yankopon etumi de kira mansan enti no me ensam mo ye ne wa hai se wutie mi na wo ye sofopon mu sofopon wo ye gidi ni mapa wo je awurade sunsun awurade honhom agya kwankire di nana we di won tum recover sahare so nhye wo tek FM ya ne ensre awurade banbo ne ensre bonifache no di man paibo enfama brante no. This is time wa se Ghana ha Kumase adifo wa hakame ho dia tamu na meto mensafre omu ni ensre twedi ampon abasa ene ne Bible ma brante no. Okay,
Better say Odifo. At here for my activate my phone lines no and the area. Ube to me afre na wabasubi since last 3 days. And now with yes and komobui ABC and 0505 225578 and 0505 224944. First call about humane so. We did a sign akase free hey. Krobea e frame indicate. Hey, Chronum station Pabwa Papa Peura. Nya some ketwa. I mean you with this. Me doctor Enketia. I was at my holy family hospital. One way my name was say we are since me. Asem na Jacob the main carton bia. Esa say you make nyina ni metie. Enti me say obia won tie o take FM no. The fee na ko sori a. So we fit to take FM 102.9 na akona ensem nyina ewo. Eya problem ni say me tiwe. Se ne foto na asije na o take a. E wan se na si na foto ah me put as here me pastor e ko so me ni motie na me dia ko me bra enti obi an fa se mi enti o wan ka fa ne hofo na amachi de say the brebe ye da ni ja educate economic station abo papa ya fie me da say educate I don't there. Hello, we did the say na kase free hin. Hello your friend say o kase free hin Krobea Ajako ni bonteso Ajako mamintio we koma ane mante no abana futu sem sikasem ane nipa bia pese wo sora oye advance abra wombe bon fe abrante ntwa awako mu me daadi na mitie ni ma video ni nfiri tek na gwa se so awako afi na wo page fo ndi asofo fo no atabia mu mokofro no mu ano na abra bona wo bo se fe no enkofo ma onhunu nyame. Okay. Mate opanyini awiei ene won so dia ode aba abesom. Hello, we did the say na kase free hin. Hello, your friend say na kase free hin. Your friend say na kase free hin. Hello, Krobea. Friend was say what kase free hin. Yeah, but Kofi Boatini. Kofi Boatini mamintio me de share. Okay. Come here program no from day one yet here Nyaminsho. Good. Ene Adria yensu ya fanu wo mu. Na no kwa 7 say lead this say from day one when you bet me nya recording na abrani dia because me recording baby on mentally anya. Do ada ma Krobea some bet nya boa ne ya. Ena abranti no so me hu ni ye say ade na waye ni nyina mu no. Aje fie nya obi a na me hu man kasa wo no so a no kwati mo bet me deliver no. Eba ne sa de ne betimi eja nyame nka no so oni ni mfiri mbaye amen emfa uteke so yeda mafi yansu yeda ase Kofi Boache ene wo de wa wugina how did the say na kase free hin. Hello, good afternoon your friend so kase free hin kasa ne why Johnson meet you. Hello meet you Johnson. Okay, Johnson and to me nyina so ma memfa onyamios ewa ha onyamios Akre mamintie we onyamios me mama mo na dwa pa mo bo nana sefini be se me rabo nana asan me rabo me tie me susa nana ablante na enye wo no se o share stories na no efie nipi maami ni wo papa ni wo boapo wo hene na amna kwoto amane we mu nana yes sɛ nyame adifo mumie ni ma blanti trebe obefa nentoma pafura no afiri saa ahokyere mu na yɛmfa ntu ho fo sɛ ansa na odasani beso aduane ade akongurom so de kɔma moado maadie no na adwenbɔne taakiri efie da akiri a opeso yi wo mo enti maba wana wo mu pɛ baabi ɛhɔ de ya kyɛ so mo do mo mpɛ yɛ carpenter fo yɛ benya 110 de mo ma omo pɛ omo mo da ka mu no na mo hwɛ sɛ awieye no eba ko yomo wasamado na no se ko na obi ba piao meda se onyamios ene won so dia wo dia besom. Hello, we need the say na kase free hin. Hello, nana ko be Asante eja Ojugu ni. Oh, the best man maminti Ojugu. Meda se pa ni adwa fa wo ye nana ko bia me kan sem fo miensa point miensa meet you irika bu sabo ni say eni so fo say so mu kuta sorry bi so for the sorry no dance ye sabo ni say sorry no
omu video ko American embassy and the competition embassy e kwa dey very possible so dey visa da. Number 1. Number 1. 2. And we also go cut them say by so be flow go na ko be also by so be flow meeting. Wa anko na order na so da e. I don't say me ni. Number 2. Boy no boy no. Na ko be onya boni o ntam tro. Onya amanko cha onya hwe ba boy no boa. Oboa e yam tro. Oni be to me be be so da say we need that say na no yire kasa. Who need to even what me kasa. If I was to make a I am Medase Ojugu anyone so I drink now with the Abba. Hello, why would you know how did they say na kase free? Okay, Esther Maminti we mo anoso. Mebajo the na me person be sana na say until store na nko for da so ko ma omugu so e pem ma ya mo je penipa mo ja di pesika ni bi. Sɛ saa de anya ne ha mabru ntu mo fo moyo ntu ya fo pa na sɛ de de sika no krofo si pesika kum ni pa se gisika ne de sɛ de Ghana first na Ghana ntu sa sɛ de Ghana sai pa Ghana sai ma sɛ no sika na ba be di Ghana ni mama Ghana ko de. Okay. Mesre ye mai fo ne ye mabru ne se ntu ya fo ne ye ma ye ni nda ho pa kakra bi ade bia ye benya no ye ma ne ntu ye ni Okay. Mate, Medase, Maria. Hello, why would you not so? Udi the say na kase free he? Your friend Daniel, kase free chrono. Okay, Danny Mamintio. Lebacho, myself mi dane say. Lebacho bisha my mom say, "Rena, ne rena ono ne kasa e wo asama no, o bisha mom say, e am pache o mo mawu no." Ebi mo omo nwe papa no ebi mo awo oso imamu ana mo ma ya bone no so no ebi mo bu nsam de beto o bisa na wife no no o ka che ya che to fit ya so papa na se bu nsam dwom ne heaven time nso yo ana meboa o se bible no se ba so bi na se wa papa akotwe na bra ano de order waiting list e ho na ye waiting list. But I say, Mr. Sani, honor you waiting, and I'm a boy. The battle waiting to push away from the infant of no. As I could come no more Kodani Hefa. Okay, Mate, why, Medase? Hello, we did the Sanaka say free. Hello. Your friend say, what can say free? Hello. Your friend was say, what can say free him? Mamintio. Mpasho na mso na bebi enu hon ma ebenya anka ye bebo ye nya be ma no. Aka so program bi wo hon na me pese me invite no be. O person ko mra wa sorry program o. Pashane. Ye wia. Ye frawa ye nya. Ye wia fra Asem Beba Dabi before number no ye bebo why? Mpasho yo. Ate medase pa. Original power. Nana Krobea ya Asante. Opanyini. Mebajo mechia pa. Bejo so. Denka na onya okese. In fact, Jumedia Odiama Asante mine on my Ghana no. Erade nko so anu nshira. Ami. Na Evangelist Kejima now Salvation Church. Sisia wako akudu adwumam. Adwumam na sisia Evangelist Kejima ode na ni ache. Na papa. In fact, on say emlantie na yesi so no. Se ye kwa ni ekopima ni yakai se nyame bi wo baabi o. Na yakai se obi wo baabi o betimi agye. Enti sabre na bibia nto ye yenko ha obi amu no adan ne yenhwehwe saa nyame no. Na ye ma ye ni abre ye kwa ni ekopima na fi ni yehwehwe nyame akira kwan. Papa ade bi wo ha wo ya enye ye o. In fact, bibia bi wo ha ukoduru a nyame ba mu kura enye ye. So ati ase enti be stre ye nuanom na eba no mrantia no. In fact, dika ede enige ede nanso se wunya bia nyabotre Evangelist Kejima na Salvation Church de bia o kan sa asem what you nipa what tia won kwan wunya say so obeko ha mu original bumper one mamen crowd Mensbe da say opanyini ene wo de hello why we know how did they say na kase free he Akrei akra me ma ha elewie yeja ayo wa fase bouncing back to me kasa free cruise. Okay Ma akra ejamu jamu ma yeti nsem mo ma yehu nsem kwa me hu me kan choba me nua be ma no ewo gidi wo radi mo say
obenya odi o ready excuse to dem akram de nyame nyame wate okay nka mo samodin na mo djuma mo yan ko so de bi ntumpo ami me da se pa na odi hello why we gina how did the say na aka se free hin na ya Krobea Asante yey na Krobea we original taxi aka abijo ni DJ Magaliti Molo market kwana no pe me de shia ma mentie mu e na Krobea yiri na asem no mo ya pa na I was say ye ne ye tie na to watie fo nyina hu se ya se bon samonta de pa se kana wo mi say su sanso da ba kirete ya kan ni so de no bako kuvre na so anya ba na sa sure be kire ye de nyame ko fo o mai mu ha de su tie ye mo ye ni na nyame enye ne credit wo na nye adisirenya adisia ama wo mo a wo ma je se empombo kwa ko pe ka fika fia na fika de yi na che di sanso boni de bre mo no o mi nya chamo wa fi na aye adanse no nyankopon all right obra pumpuni nso da se joso o ye last caller udin de say na aka se free hin but free Emmanuel ka se free adum imama mintie we but o ye nia na oba na wo say bibi ni wi on se bibi o na nyini a enipa ye wo se hu se ye ni ahonhom na aha me pa chaw eno ye ono na dwenkyere wo kyere wadwen why kyere wadwen ye me pesa me chance me nia na ya mo mpe number imana omo programs no ye omuntimi enam nsaso na ontimi nya yaresa na mo ayi nyina okay mate ye da se ene wo de ono ni number si ye de batu dwade den ana kache how so do number batu dwa how any possible enti o de o pesa o fra Asem Beba Dabi before number no why 0244 211 772 0244 211 772 that is Asem Beba Dabi's number enti se ya wotu ese bia osofo bi agyew after mpaibo ani bibia achi osiwo betna masori fie obetna for now no option yeah obetna onkwaje enti yeah enti aba ni say ye no court for no betumi ahantew yeah so for make a statement but me can say yes and be no betumi akawa bonting okay yeah arofoni ade share da mo ase aha ye 102.9 FM utek na udide Wyclef over Rest Cinema enra odinantwi nampa ba fia ha yankopon shirawo Wyclef ya wo Rest Cinema pick it why udide bafwo onso ye selector entade mu selection what Tech Junction next door na wiei yama wonso wa ha me di de Krobea nana yaw Asante baabi biara wutie yemfiri ye baabi biara ohwe yemfiri ye yankopon onhyirawo na oma na domono enye kese ewo so onyi nyina yemfiri hawmu na onyi yemfiri adomu enko adomu ote oba de chia menka odifo kofi nkwantabisa nso ye to nsafre no ma ne beboae jataba aposo na adwo adom akyede ono nso hye adwumadie ma ye de besomoy sa bredi ye sore ene ye fiada hwe huye na wanto amanem ye ho ya adomo a adwoada ye besa hye bio sa bredi ye sore so ama dwabrem Dr. Cash ya beto aso ama ya da mwase